Sabria yakasei ne yati ene se enipa enum wambo eprepra emu ayadin pa na yabekwa okotwi nkranza aba beto dwase taxi driver bi ena no peya de hia sore ye yehunu se wawu eda ne kem eba ne se mu amane nyina da ya de baba behwom na Ghana ban de one we die mu adene pa se enko ema Ghana de hia wo mayimu nanso wo pa nnuma wa amanone ayese fa kwan papa so sanse ene kurofo bebre na epa nnuma o makwakọ wie ba bia wo se won mu wie emu amane bo nyina da yatena si ya de bremo na enu ada ye bo mamane anopa nyansa poso yaka se wo santema nyina wura enu ada watu wo hini bi emu ensama wodro ni nyina yatena si ya de baba besoma foforo bebre ka woni aboabo no ayato din kase awiei ya de eba yemfamu aseda no ma aboafo yatena si seya wo boye chidom ensama wodro ni yekenka de ma perfect ngoma no na ka ne Ghana education service fo nyina je atom English language book sa wodro no wo hodma basic kwa kosi je chest we history of Ghana RME computing creative arts book sa wodro nyina da ebi ewo ho eba no numeracy language and literacy creative art phonics no writing and coloring for preschools na wo mo KG1 KG2 ni preschool fo ni nyina wo mo die wo kindergarten fo mo mra wo mo JHS level no science social studies RME computing career tech ubenya bi dia ma JHS fo ni nyina na ma mo tie ye schools no honest no mock exam terminal exam midterm exam ya na ya tena se question no ni asete ya na gwa yake for standard tinti we asem bia ni ho akwada ne betro wie be bisi ni nu ho de na safa de ma kuma se pojo ja na we ben station nkrade dan so man first stop bookshop bia mu no ngoma nyana 0243 299-938 and 0540-755-465. Vitamak Duane ankasa no die we ba Ghana nyene cafe biata enim nti choco banana strawberry soya ni nyina da ebi ewo ho a ubenya bianom calcium omega 3 6 and 9 ahyemu ma se twom ko na kokwaje wodie ba bia tontontonto ano de ensuo ne de keka ho no wokwa akase Vitamak no eno abia na wo pe nyuman adama na wie wo bo asomi mu na ensama wodro nyina da makenkane de ama mu yensamufuo of a John entry bosia ko labo kwadwo mo ni cinema ni mozi Facebook YouTube bia ye dem papilo na ebo mitwidom na me a me som wadua medin mame adwa nyanta tando afika se no emu ensam eni Asem Beba Dabi asem na nyamba sa no na sensam awodro ya boaboa no a edika no eno na awiabri ede ebremo ya hyase de free asafuleba runabout wa na asem ame ba bekan oba Facebook ne so videos ahodro ni nyina da wo benya binu ahwe ewo ho ababa beto dwase lawia kwanhia biasio ema enipa enum wamu eprapa ni akyerese de ba ye kwaka ho bi ama labor runabout anope ya ekwa sa na akyerese ba ku feli ni breki na gogora sa aka ho bi ema enipa enum won mepra yenko studio bi na Bismarck apia ku bi papilo wa ha yane ni nkomo ono ne dance ni okopie mu ho ntidie si ye nyina da wontwa mfonyini no emfa ema papilo akwaba Mejusuminia bibia bokode nyame adom ye ho ye na mu asam de mu ya papa adwe mu ya papa yada we besi die ye mfichire he ya na eba ne sen adwe amame na wase na menche atiefo awia yi na se de wudi kan ete ho kakra no omo hwe Facebook de already no mahu videos ni bi se etwagu mfonyi na etwagu nti wutie ya na waba behwe bi na onso no sabio odi ayo ho afutu anasa odi atu hofo especially omo achi cars no na adwa we de enyo obisi o mani sambi meme de me kwan ani labor na meme nam ho na me fa ba adwuma anopa bia yenso ade achi ayempensem atie enti eja me do labor runabout who say traffic tin am de na ekoso enti me bon kontine ko share ya bode ene gu kwam bebre in fact say we free Araga Junction na say we ba labor runabout wa time ana me ho de na kwan na si na yes body na dwiri gu kwan num ni nyina ne say car Reno kia ni bi na load body na
Enchemu ni chese ne fi Asante achim ho na eba. Nti efi nkran kwan so nti enam tech. Na ebe sina ko kejetia. Enti wodi odru amokom no. Ene yese driver no koda car na se ase ni brake no. Eye na eja driver a watwi car che de. Na okokeka niema so mu kakra. Ena osa atoa ne kwan so nti amokom to labor de. Unse ye ha ne he ya. Enti wo sane se free no from every snake honom no. Aba labor run about no. Ena brake ne te. Enti sa brand nso na tro car no nso aload efi kejetia. A ono nso wo twa run about abesna ko tech. Enti kia no ni brake ne te ye no. Ena oye na adwen se o tiesi woma amunsu free kejeti akwan no esanse so waka so oba straighter wan sha obeba be kuni pa be wura sa taxi rank na e wo labor ho no enti wotisi ni opposite lane no enti honum sa amre ne so na tro driver na TD ne number na GT 836T as a brown colors aye ne ho brown colors ena odi ko hwim enti adwo asesi emi no ka sai de driver no otwi sa TD a ye share Facebook no wa film amunum ha esanse mi gina obi no MTTD4 etwitwaaye ansa no mu yi no ena wo mo ete front no so de o ma prepare tro kra enti sesi amika se nipa mienu ena afri mu wo sa TD no nipa mienu enum na ye ka se no o ma pra no mienu ena eye confirm say o ma afri na kamiensa amonso ba bi omoda na ni enyan papa immigration officer bi ko aka ho ni enyan papa won say immigration officer for so they am tap front any police for ni ade na wo mo nso ete driver na chi no o mo nso pra tropa enye Asem beto tidi na da so no kasa asafuleba run about he yala ehwa ena esi anopa bese no nso kobo no nwotwe ena sa Asem we si ye unse body ka na ye bantem se de be ya o jadifo no be yi ti samre na o mo ton ena akwakofa arahusem se yaba na adwoa ye ne manfo no bi di nkomo esan so mo de no mani tuam nti de ekoba no o mo kire ye mu ye ntie be 7:30 to 8 ya anope ye be 7:30 to 8 na mo fi di am ti anse ka ne ye de ba nti me dua se na se abo we se na we na mu na to na we sunipa no ehye me bi so efra to fo ana na ye yi wo nti etutie ka no sa na etima yi driver we no oban so afri mu ana do mu ana soja na soja ni bi so ba be duru ho ana ofa o mo do mu gu afijas ka ni bi ma Ford ana do mu kokon no chi na nipa wo eti nipa do wo mu de ntimi e bi na nkola school for bi kra teto o mu so sikoi o mu fampo no mu sikoi ma em so mu koshi o mo ma nti o mo ko ana ma bi so no so ne nine say at what card here at over him ana driver no so e ka ka nti on so bisa question to ndo ka ka driver no kwa de twitwa na yi no an so no so unconscious nti ed no ko eti on so ed no ko e confirm no chi ana ma mi so no maso on so no maso say try ana ne sere o prepare card here na ye mistake can there you know kago can a fairly break the be share we a fairly break the for free time kind so neighbor and I will swallow to free kuma edwom also kotek into the bo po nu and a ten na and can be share obi ade the panel prepare the amon pa so bia mu die na edun about 5 amon dom ko ndie bia mu e dom ko ndie 5 oh anapa ba ya time no na kia no aferi break e fa bi kwa wa aferi break free e fa bi kwa kia do van kwa ya bo na baso because na go so so anti ko frustrate and kenya papa to ni e na say go be ya for one lane say na kwa wanya kwa ya fa but na tiri no so e dey edu awi e easy bo mo driver kwa rent bi anyi ne bubu no ma na e ni yi o mo free tiri driver no na wuna aha no kwa na mate no kwa so no no kasa nya rent mate no kwa so de ejiri se o mo survive school for be mu nu me se be no mo last seat o mo na eyi want you hwe force ekuta me ayawa o mo na amanfo force o mo frefre
Oma munya agent no. Ba ko kwa immigration officer wo se ko na na me ye no no na nyenko frefrefre nti. So e ko ye no nye easy sa. Sisi ide ye hu de mi nipa na ye hu so mbawu. Ba mo prepare doso. Front room mi ni driver na chi hu na de. Omo prepare nye easy. Ba mo chere se amakomo a. E na hu se break nenye. E no da se no se do wa for do twika cha utimi ha na o ye no bant. O sana no hu se break na ye de. I feel it. Next 1% go fight ya naka. Or for one way no. And a ball who say if you are 2 bia no pool. Say ball na 10 year na. Ko that seed in so. Ti sharanye adia hu no ketwa sa no. Serious pa. Ti adwoa amane boy wo ho no said ye te ye no nti ebra mi free ho de na mansia MMTTD for na baby pie ho no nti owura DSP Docas Cheimensa omaba adwuma ye ma omaba so adwoa omaba adwuma papa yes esan se omo so ammo nkontina ma me pie ho ntema ebra omunya ntie na nke bia ni be nya chense enti obia no pa no ofa ho bia de na utum se traffic na no de moja kra na gugu efom ho no nti adwoa na nya asem ketua o enye asem ketua yare hosem nti adwoa ye ne de afutuo taato se unse utie amanebo na si kia driver no hwene ma walodu na u break esa akeka na wakodas ye hu se bia break no fort wo ho na o si we ha ni kede tia de madura wie so hu enti yentu driver for ne fa ye kwede me anya no krampo na so se wan hu kura de a un se eno ne ye frɛ na accident no adwoa se wan hu a ene ye describe ne se we accident because atu pofri mu we de wa hu eniema nso egu kaa num no se bibia si a se ya na de beba nti adwoa mfansi na to aso papilo mo yeda se papa enasemi mu awre ho papa ba Facebook ne so a leba runabout he yada de asi wo ho no anope ya emu enye na ye free we so dia na ye ko arehosam fufuru mu taxi driver bi ya boni tuo mo no ada ne kam ema wabra nipa ekọ ye no na se wa free mu taxi driver trese wanya mfie no 35 years kwabena wu na dodo na dinim no ne kire se ansa kra na ade bachia no pe no na se wo free fie enura be 11 nimu ho se wo kwakwakoye adwuma ne kire sansa no obekọ no na wone ne yire mentime ho ase anwumre no aba wo ntam ema waafo de wo matwa so kakra na ade chiyen na kromafo a wo mo ewo kotwi nkranza ha ya wo mo kwakwakoye ka bi apake asi wa wo mo ko ya kwabena wuwa na awu ya woda ka yi mu na se wo bia wakra ne yire se wo kwa adwuma bai enu aba 11 ni mu ho ena ade a che omakwakwo hu se wawu ya woda ne ka mu video ahodo nyina de betro so no anya bi ahwe abusua ne ka no timotasi ne registration number AW 2458-20 ene akwakwo hu se wokra fie wa ma bie ma wawuo eda ne ka mu na abusua panyini ene ye di nkomo a kyerɛkyerɛ mu odi esi ya pote no omokoye no die no mu hu ye omientie nsɛm bi a wɔde ɛto ye ni mu ade de o se o ete dawa ana o ko duma no nwumre nti ana fa ne yete se o hu nkransa ye ko se ampa na microphone abu na system na awon se ka na absolute kam nti ye ko no pre wo so ba for no no ba moshiro obi evidence bi no obi ni ha o tell na did see plan na did see and evidence bi no that's busia panyine ne yati yi na wani amani boni kwame agini boati ne di nkomo na sema ka ho bi ema assembly member wajina mu ma de hye wo ho nso no adi nsem bia tredwade afa wonu nso mumientie bie abusa for du ya bi mo frɛ abusa for by according to abusa for say abusa for fi kokoben friends for say kokoben apron no kokoben ene baaye ntomo say ha na ofiri ntomo so wa fa ase no nten say abusa for confirm say yo mo de hye ndo ya Asante ni a ofi apron no kokoben ya wa twa kwa ngoma mansim ha baaye de we ka ha mprenenie
baako de na ɔmo sɛ asɛ na adwene yɛ na ɔsɛ ɔha adwene ɛna no no ebi wɔn sɛ ɔmo na bɛto kaa bi obi apaaki mu ɛwɔ ɔkɔ tɛ da akwa mu hɔ yɛ ɔmo ahyɛ ma kaa na half na hyɛ kaa nyɛ ntumi ansi tɛn so ɔbaa yɛ ne bɔ na nam ama ne na nam bɛ yi apa yɛ police commander nso baa na ɔmo fa no kɔtɔ mo ɔkyerɛ ɛno so ɛkɔsi ba na asɛ na adwene yɛ ntasɛ ɛkɔ police fɔ ne abusuafoɔ asɛm nti police fɔ na yɛ gya ama wɔn nti ɔmo na to aso wɔ hɔ wɔ bɔden deɛ CID foɔ ɛnyɛ musafo no kyɛn ɔmo de ne kɔ mɔkyere ɛwɔ cat ɔfɔnɔkye teaching hospital yɛsrɛ ne sɛ obiara nhwɛ ne ho yie ɛna satɔ bi sɛ yɛsrɛ yɛ nua no yɛ papa yɛ maame mo yɛ nanfofoɔ nom sɛ ɔmo bi wɔ saa information regarding the SCA adaroma yɛsrɛ sɛ ɔmo bɔ yɛ ɔmo yi asotire oyɛ asotire nso yɛ de bɛkɔ the right quarter sɛ bɛyɛ a ɔmo de saa bɔne no so no aban nsa bɛka wɔn mo police fɔ ɔmo yɛ adeɛ paa commander ɔmo yɛ adeɛ pɛtu but yɛbɛsrɛ sɛ ɔmo ano nyɛ mɔɔ ɔmo pɛtu da bia sɛ ɔmo nam around ɛbɔ nyɛ hankɔ ha ne ampama me nyɛta hu ɔmo ano nyimmerɛ yɛbɛsrɛ sɛ ɔmo nkɔ so nyɛ no mɔ ɔman sɛ bɛyɛ a bibi si kakra bi a ɛbinya na cameras na fɛs na mobɔ no cameras bɔ ha but ɔmo yɛ kwan ɔmo bɛtutu nti bi kɔ cameras ɔkwan ho a bi a kɛbɛtumi anya ɔmo yɛ saa nneɛma no nti yɛbɛsrɛ DC ne aban sɛ ɔmo ara cameras no ebi ɛnɔɔso sɛ bɛyɛ a sɛm sɛ yɛbɛtumi anya wɔn mu abusua ɛne ɛkɔtie yi ɛyɛ assembly member wɔgyina mu ɛma adehyia wɔwɔ kɔtwi nkranza ɛhɔ nso mu awerɛhosɛm ɛna ate sɛ deɛ asie ɛne deɛ wɔteyɛ ɛne anamɔ a wɔn tu na wɔn a wɔn akɔ kwabenawua wɔ ne taxi mu no wɔn atumi ama mmara akye wɔn na ate sɛ assembly wɔde emu ama ne bɔ ɛde aboyɛ kyerɛ sɛ sisi adeɛ aposifo a wɔfiri burɔfo edu ɛna ebepagya emu no a wɔn de no akɔto emu Krobea a nhwɛmu ɛwɔ ne wuo yi ho no wɔn ahyɛseɛ yɛ a wɔn ɛyɔ abamu mpanyinfoɔ de wɔn ne kɛseɛ pa abamonten so wɔyɛ Ghana ni de hyɛ na wo pɛ baabi akɔyɛ adwuma wɔ amanɔne a wonia baabi a wo kɔ ne ya no ahwɛ ne yie pa sanse nkrofo bebre no na wɔn apply ARS construction na ne adwuma obehwe fie care home care yi wɔn kɔ akɔyɛ bi bebi aseɛ Ghana fo bebre no na wɔn akɔ akɔdi baabi ani so mbɛkɔdie aban ne mu mpanyinfoɔ ya Samuel Okudzeto Ablakɔ na yɛ foreign affairs minister wɔ kasa no wɔde tu dwa do kyerɛ mu sɛ wɔmenya course bebre ne report bebre sɛ Ghana fo bebre na Russia ne Ukraine to kwa yi wɔn akɔ akɔka kono ebebi aseɛ so yɛde kɔ akɔyɛ adwuma na entokwa yi yɛde kɔ akɔko ama Ghana fo bebre na akora no wɔn ate sɛ wɔn nyinaa wɔn afiri mu ɛma afoforo bi baabi a wɔn hyɛ ne deɛ ɛnyɛ koraa ne nyinaa ne sɛ nipa ne apply ne yɛsɛ yɛde kɔ akɔyɛ adwuma wobɛkɔ no akɔka ko na ɛkɔ so wɔ Russia ne Ukraine man ne mu no ebebi aseɛ wakora mo a ho wokɔ akɔyɛ adwuma nya ntokwa nti no ne yakum ebi nso wɔ hɔ a baabi yɛde wɔn akɔhyɛ no report wɔn menya no kyerɛ sɛ emu akɔyɛ den pa na Samuel Okudzeto Ablakɔ de ato dwa sɛ nya Ghana nko wɔn menya ne ntie sɛ bibrem ha deɛ ama wodoɔ bebre no ana wɔn nkurɔfoɔ sisi wɔn so akɔyɛ adwuma wɔ Russia ne Ukraine so ɛbɛkɔ no entokwa ne de wɔn akɔkɔ baabi yɛde wɔn akɔhyɛ kora no wɔn mu ni baabi kora wɔn ne nam a adeɛ na akɔyɛ abrɛhosɛm nti no onia wo apply sɛ wo kɔ akɔyɛ adwuma wɔ wɔn nani a hwɛ wɔn krataa asɛm yie hwɛ agency a wɔde wo kɔ ne yie anya saa deɛ bebi aseɛ wo so kɔ akɔyɛ adwuma na ne adwuma yi bi construction adwuma na Russia Ukraine to kwa ne de kɔ akɔpata akɔyɛ abrɛhosɛm pa wabra Samuel Okudzeto Ablakɔ wakasa no ensɛm bi a de tu dwa wɔ ho eni originate from fraudulent job advertisements, unlicensed recruitment agencies, and deceptive offers circulated on social media platforms. Protecting the prospective Ghanaian traveler, therefore, begins long before they travel abroad. Public education should become an essential component of the migration management strategy. To address this challenge, the ministry is strengthening collaboration with the National Commission for Civic Education, NCCE, the Ghana Immigration Service, the Economic and Organized Crime Office, the Cyber Security Authority, educational institutions, civil society organizations, the media, faith-based organizations, and traditional authorities to educate prospective migrants on safe and regular migration pathways. The public awareness campaigns the ministry has undertaken so far focus on verifying
overseas employment opportunities, and identifying licensed recruitment agencies. These initiatives are particularly targeted at young people and communities where irregular migration remains prevalent. Abusiani ekwotie yi Honorable Samuel Oku Jeto Ablakwa amanone suafo no de woni na ba ne sade ade ne ko na ehu ye kase ye do kwa amanone akwa adwuma bisemu yie wanhwe yi a sade nkofo akwa kwantum of Russia de makwa gina ntokwa no yi na ye de wo kwa kopie mu ho Ghana fo de hye wo kyerese bebre na afrim bebre na so be de makwa kosie kura ye nya hunu ya ba ne tu hwana mo enti obi a ena ne ho so ewo ensemwe nwawe ebre nti nyina ha na nsema hodo ebo no de bre mu ni nyina da yemfa ensi ewo ha yen semofo yo fa John nantwi bo si akon labo na be de china na kwadwo apia eno ba fia bwajewa eja Sam Solomon mo papilo kwadwo mo adama ni sinyama ne mozi Facebook YouTube bebia wonya bi ehweye mi amebeso mo awia mi din mami ajowa nyanta tando mi kwai mi fa happy birthday wish we enko emfa emma Lady Mercy Ajiman Elvis afa wa former no Grace Mountain so for penino down Pastor Elvis ono ankasa ne ho kani Lady Mercy Council ono da no enti counselor happy birthday to you Lady Mercy unsore mani nyina afa wa aferian fo ni nyina wamo ese wamo do papa woda pa munchia nkoma wo erade enye wo kese wamo a wo na wa woda munya papa ni nyina da erade enye emfama wa happy birthday to you Lady Mercy die edi hono ko edi ama Lydia happy special birthday to you erade nyo kese no nshia won tre wahyiemu na wa woda ni aka bia wo bo ho mpaye de afre erade hono wonfa enumo na die edi hono ko edi ama Ellen akua yeboa yabo awo oye level 300 students you has we a free kwajo more akua happy special birthday to you enkwa tintin dia hodi ewom na kwajo se wosre ede ma de wo bo mpaye bia no afeda se enya dance emfama happy special birthday yes also na Krobea na Asante ne dom Asem Beba Dabi dwumadi ne bra de di ho wo mo ede twaso makra Apomode mapade eno ane Hepa Plus mixture. Apomode mapade eno ane Hepa Plus mixture. Hey unia, Pavi ane Plaxmox mixture no. Malaria duro nana. Ani, say nam sa. Wo beje di se me ne wife nyina ye tested positive. Ye no bie no. Say e ku malaria mo ne nyina. Am ye nyina ye negative. Ade ho. Won ma wo ye Hepa Plus mixture no. Ene wodi we nsu aba. Sentia. E wo se wo immune system e strong da bia. Enti Pavi e support immune system no. Na Plaxmox no so etu malaria no gu. Malaria symptoms. Ete se etipaye, afiafie, wonum ato, ahomre no msa. Achekura 4 days na Pavi ene Plaxmox mixture. Wanom no etutu malaria na se kura. Anya sa dia ko hu doctor. Fra 0542 778572 and 0542 807907. Magie dure di pa. Pavi Plaxmox ena Hepa Plus nyina. Apemfo abato mo manufo enu kwada woni mfiedu mienu nkan. Our pharmacies na herba shop. FDA aje edwede nkrato yatum. Hey, opanyi. Mashusha wache. Sa perfect series books here. Oma me koto obi ma me ma no. O wajajai. Aboa wo mo se wo to make kinkan kama. Wo kabrofo. Na nkontabu akra de ejajai. Wonderful. Mese Ghana for GAJ perfect series. Atumo no de jai. No de animdifo e na tire wo nwoma bia. Owo crèche, nursery, any KG, books bia bi. And owo science, creative arts, maths, RME, history, coloring, computing. OWAP ni nyina. Every basic 1 equals basic 6. English every basic 1 equals junior high school. Ne ba ne combine so a owo ni nyina bi. English nom and maths nom me say books bia ni ho perfect series any bi na GS any naka enso am approval enti obata bia nkoto bi maneba. Na say we de school bi kura betumi akotu akoton am ni students o. Na eno kura de what table no so say hwi wo mo say set mock exams. And midterm exams at the mass school so a here wo mo a atufo nko aputuoja station ho a enkran danso man first stop any omamu ba bia ye tonton books bia from 0243 299938
and a 0540-755-465. Perfect series. Your world's future is secured. Apomode mapade enoane Hepa Plus mixture. Pavi Plus Mox. Hepa Plus mixture. Etutu malaria na sekura. Sweet darling. My beautiful baby. Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba. Busumi pini menti ase me do. Tie Hepa Plus mixture. Enya adwuma ebeye woni padua no mu no. Afie kura na ebeye onwanwa mo. Eduro ye ma general well being. Ebusua pomudin ho hia me yie. Esne bibia. Entimi manom pafie ha. She, we Hepa Plus husband. You the one Hepa Plus husband, and you also we Hepa Plus wife. Na abano Hepa Plus mixer. My dear ready pa. Pavi Plus Mox. And na Hepa Plus nina. A pin for about or more manufo. And kwada we in fear do you come. Our pharmacist and Hepa shop at phone for 0542 778 572 and now 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mapobudra mapa. FDRG edweden krato ya. Nansei mi amedi ho dance ye pa se made hu na kofam. Ade ban mi o ewa chiro mi hu ni ye papa. Asa de ebo asi mani so. Mani ne so ye wisi. Eso ye mikusu. Mani prunsuo efemfeme ewowo me. Ensem sei na wo kadia. Ehia pa se Dr. Reni be show. Bra by Grace Eye Clinic. Mayemfe fidie hwe wani no so. Enkosi wani na chi. Nyere se de nyoma sitie. By Grace Hospital esanso obia. Yehwe asomo, ehwinimu ene eminimu. Metre ENT Clinic. Eti mo amota kwan mu minimu. Ana wasum tai kekau. Ne se tu de nyoma hudu awrebra wasum. Setakra. Yi wasum penti. Hairpins. Matches. Ene nyoma hudu awrebra wasumu no. Mr. Jai. Nebra. My ENT for ehwe wasum ne famao. Da ben na hunu dentist. Emo hwe wanumu ma wo. Uka so bi huano kukonechi. Bramie nye scaling and polishing. Wanumu nye sham kama. Usine swabua. Bramie hwe. Yedi bibesi swama ye fe. Anampo etu a yebesi foforo de amawo kaka bi jejo e wo se yetu a yebetu enwema amaka nyina opesi ebefie behwewo a yebeba by Grace Hospital so okumase breman eben DVL office no bibia ni amenkasa 0244 97 6805. Setting the trends that others can only follow. Otec 1029 FM, the pride of Ashanti. Asem Beba Dabi. Asem Beba Dabi. Krobea nie. Krobea nana yo, Asante, Asem Beba Dabi yo, Akakuna bete, Onua, Ori abe, Akusie, Oti, Quantum pon mo, Sir Orni, Marika na o, Okokodoro. Asem Beba Dabi yo, Yesu woha, Yanbisa Peter, Otec Asem Beba Dabi woha, Wuko tie, Hefa piao. Adani mugura, aye ni na sienkam. Ise nyuma obia ni nyuma no dosu. Nanso, di odi amenipa no, eno na wede, ohweso, edidigi. Otec nyame ma onyuma no enkoso opani a wopi adwuma no enkoso nyinkyire enkoso abawo enkoso enkankan kwa mantie no omoye madwuma no wo munyina da papa mo won ahoden ahoden ni omodia eni se ame no kasa no bai enkwa na wodi ama no wodi asem ye wo so wodi a sene ya me tinya tia to obrani ho hwidi pata ya sede na ade a che na ade aso bi bebi so wo mo so na ni asem wa edini wo mo kwani mu kura na eyi tuo ma asekan the one to so common papa, Mother Subusua, you will come. A papa, we didn't say, the cancer in the income. But woman in a hoban, the PDI, and what brought for a young craft, papa, why you did, protect me, more injury, let money to pump. No more to or dog, and some I know what can. And the put some man and I make it say, what would be any much, yes, I know what here, or Monka said, man, and now won't be anyone in a moment, you're a no more. Papa nka wo mo the free sabre do hwiri kopum bra odu obia beko no de baba betena se se de be ya on be hihie na bibia to ye no awade wa ho de no tumi no ense wo manya kokudu emfanya kopum bra wa obi woni mo nyamo adum ni amen. Papa Krobea mpacho, good afternoon. Krobea na mishira na mintu wonkwam ene dwumadi a wudi sede wosi ya ma santimani Ghana man. Krobea na mishira na mema wuni nche Nyankopon ma wuni nche nya mema wasefo nyina nyini nche. Krobea mira ho na nyame yi wo ma ye se
nyame yiwu maaye se bepoye hwe program yi amu ye na wie efa abrantie die hwe papa no namba bia watima yi sa 30 million dia ma no bi bu se hwan na betima ayesa hwan na betima ayi bibi etise ni nyina e Krobea wai wo o papa wo ye ahomobro ni niema wo ye no eno na ato obi akoma so ama wo yi etise kande hwan mi amenu kase mi nibio mi raho masu awie matini so awie na me no kase nti de me ka chen se nyame hirawo nyame hirawo nyame ntu wonkom enja yeda papa ya de wo ye na da obekasa wabre no wa hwe asada no na wawie baba nse faso bi ama nti me sirawo enkase ma breda kwaso ye nyame be hirawo mitie obi biara wo studium ho nyame hirawo wate Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mini salapapa mikasafira nyaso. Bye bye. Na eyi oma ya unya wonom ne wo mo da no. Eya ehefa na unya wo mo. Bebre na ya ashawo lai. Bebre na ya he. Ashawo. Bebre na ya he. Ashawo lai. Lai be na akoso. Oh, say like me say me to na say. Pese mi hu ba bi a wo kwa ashawo lai no. Asafu ya Asafo. We also BB side one. Ashawo wo ho. Enti wo kwa be na ofa so hu se we mo ya ashawo for. Oh, mu jeja mo na be flow. O ja with me ka short. We want to be a short. Short. Enti wo kwa na wo de he. Na me call dem me want debate me price no meet me. Enti wo price no na wotumi ko say. E be a 40 cities and say be a 50 cities be. 40 cities. Na watua. Ana satan kura na satan kura 20 cities kura utimi tua. Sisi na ase ne bo osoro. E say di ashawo de bo kosoro. Omo nso atutum. Sisi omo atutum. First nda say. First we kita 20 cities kura na utimi bia na 30 cities ba sisi de nyina ne bo akosoro. Sisi e kire wunya say 50 cities bi. At least kura 50 cities bia this bia onya local one bi. Dia local. We say o ma bi wo like ono no. Men kan say ono ni levels ni share ni so bia ana ono hu se bia ono bia o share o fan ge bia the form ni gina so bia o number one slim girls ni bi no esi ya wa shawo local wo ho ena de hin na enye local no de enye local ni hu ma hu ni form na wa tun say we uniska unti wa ka so ntimi nko unti take wa tun say yes okwanya de obama chance kwa na o short dress mu kra na otimika se onya ni type eso omo nye local ne de omo no gina so omo de omo yim omo no so je say omo ni first me the local one na me ko but omo hu omo otimi se form we de car escafo la ni bi ni de me want intimate me nko na okọ ho a eya enga wunya omo nye local ne bi anka ope. Oh, me na kwa na de be bo mi ase me kwa se me hu be to me kwa na me pe me no oba be da me hu be to me enu kwa ni ade na me ni je o ni oba da ade na unya firi me no oba da dia ase like me hu se me hu to me ase me hu se adwendwen no esote ana me ga se ntam bia adwendwen do so enso ka ho nti so ni oba da dia na me ase me hu ato me na sa da wie na me sa tra se jimisen na ma de makwa na nso ya chance me sa akọ enti wo de da bia me say that e de bia this minister pacho mi ni mo no wo ya wo de pacho ya my wife mo ja ya na mo da so te pacho nya ye ya da so te mo da so te pacho okay confirm or deny wa baba ya idua pacho confirm aboni dua confirm or deny woni ompena ekwa yaresabia se wo kohwe gebra woda yarempa so wele me pacho eye ani ana there be confirm or deny pacho confirm or deny ompena kokane wo ayaresabia ho kire wo yere se wo soma no ma ni koto nkosua e di koduma na afuo nsuo mu ho pacho kusia na nation of no etoy confirm or deny confirm eno na ade ko ball girl ni dua no pacho nye dua bo se me bo ni dua se bia insunu enko ani ana debi pacho ane good edua na wo ball ye no na wo ball no sen ka se ne wo ball no pe me mo kire wo nso nsem we dia ye enchiri pacho
eduabona me de snap no kusuane consumer obo ne say e pa cho me kan say ani die mu me mo nsuo ne din ani die mu me mpɛ kasa me mpere kasa be misire me kasa kakra mpa cho me kan say apart from me no asetra na yete no nyeba bi ko so me ne ntem a menti ase indi se o fa machi a o me bisa no on kan kra nchim nti ensuo ni mami hu se ayampa so fa machi na on fa machi afei confirm or deny ensuo no ba be yi ni ho adi kyerɛ wo e ma wo ka kyerɛ aba ye pepa cho time on da ayarempa no so no e no ka se obi gina no so na nipa no gina no so no wabo sakura o shejara bia wa na me ka je se enya me kura me hu se nipa ne da na ensuo na oda ye ma na fo kromo ile jatabibo enkamfo ne ntontom ene yede ma udin kronkron no arafo ne adehye awia yi yema yenho ye hiehyia yema yenho aha yema yenho nso akwaba emfamra Otec 1029Fm so ene ebnada July busumi ne da etoso aduonu nwotwe emfimpinu aduonu nsiamu ene yeda sowi ena wie yasan hia bio ebreda wie du yede Asem Beba Dabi dwumadie no ene ebesom na dwumadie wa fidie so da biara da se yehia yese yede suade yesanse yede kire yenho nso ade enu ntina wie ya yehia nokre arofo ne adehye moma yense yenho se ye ba bisuade ebrekro na amu ne yebe kire yenho nso ade ewa afidikasie yi so na dwumadi a ye ye live ewo yin social media handles ne so awia yi obe join se wo join a
wada meburu eya ahye eya copy link ne fama unua no no nso nhwe bi eya reposti afei like unfollow ya eya follow eno bebo amada biara da ebehia wa afidie so se no ebebo nkaye na baabi biara wo nso wo no watumi awura mu bi na ye nyina ya kan bo mu asua de na ya kyere ye ho nso ade ena wiei ye wo ye nuanom Be Love Radio for Spain for no ono monitor show no live ena wie nyankopon hia mu nyina no onyam akakraka se wo ba United Kingdom mining sumu a ye wo ye nuanom GN Radio for wo ho onom ewo UK ene Patmark Radio for nso wo UK wa onom nso fa show no ye wa Abawa Radio Amansan FM ye wo Breni Radio ene ye wo Sahara Radio onom nyina wo UK mining mu onom abwa dem na wa biebie mu adwumadie no onom tie yen live ene ye nuanom Kings Radio for onom de Paris France abuchiman ni mu ene onom wo ye wo Dachi Hima Radio onom nso wo Denmark ene ye wo Rakus FM e wo Belgium ye wo Sky FM eno de wo Columbus Ohio United States of America abuchiman ni mu awiei onom abwa dem wa biebie mu dwumadie no twagu wo mfidie ne so awiei mo somfo Krobea Nana Yaw Asante nie ene oji aman meni wahia ewa afidikasie yi so ene wiei apese makanana meni wahia ewa afidikasie yi so Krobea jatanie jatanu nie awiei yema yenho aha yema yenho akwaba yema yenho ye hia emfamre afidikasie yi so awiei aja kwa mi aginadwa kwa mi ma hey abeju so ebru good umpum adom ahweye kumase bro no o se danyame sure enanso ye danyame sa nyame kro ya ono an de ye ko ono an de ye ba entisi ye ne namo a ya ye nsuro ya ye mo akwan nyina mu no ono an ne kurakura yen wo kire ye kwan no ogigi ye ntata entisi wa nan sa nyame we ya enti ode wakwan hye ne nsa enioma nyina adi bua enanso yesi aye beso ensam nso wo ho ensam nso wo ho ensam nso wo ho enare hosem awie ya no pe ya ebe ni esika bi a wati free oh labor runabout he ya asafu ayi snete ho be ya wo ba runabout hwede wakwa ye ka bi ka neni walodu brodie walodu brodie woye brodie ka brodie ka na ene papilo ni nkyerɛkyerɛ mu ano ɔde ma ne kyerɛ sɛ akwa na fade break ni break apai enti break nu a wa fade no na kyerɛ sɛ ɔba betwa runabout no enti wo fa kwan bi so atie free wɔno ni lane ni mu aba be didi other lane ɛno ɔno ne saa tidi a wɔno nso alodu nipa Africa yetia ya wono nso kwa anraga janshin kwanso ene ode akwa hwim aha poso kwajo poso enti trotro no tidi no enie tidi ni nie mo ma ne registration number ne mra ma me enti sa wo hwe the side na driver no ede kokko boy na driver ne kra de yesu owu kam enti MTTD for ne ba ye no na che se adura ni breso ene wo mutwitwa ya wo no mutumi yiye afa nipa mienu a ya wo no te front no ye front tena to de bia ya na obi pre ho front tena be front wa wo mu mienu nso eprepra tropa ebu odu information kire se enipa mienu ena se wa firi mu ame bi nso asan eprepra tiko ame niko pe bibia be di o that's it ba wunim adia ba ku bi wo adroba for so especially onu mu a etwi cars akese no sebe mintumi hu eto de bi a onu anim se car no o how sei ene wom trotrofo di fo ho wo adroba fo bebre na di saade we ho fo hwe breki yemfa breki ni agro se ne ka no nyina wa me yemfa breki ni agro ubegina ye no wo ubeye bibia ye breki ya trotro driver won kra free fie se wo ba adwuma ba ko pe bibia be bia aboa ni didie no wona wagina abo wakoje akowu oh remoje egufa
nyankopɔn hu yɛ mmɔbɔ enti posifu akom ɛma sɛ wɔn mo akɔtwetwe brɔdeɛ no ɛnso na sum fam no sɛ nso brɔdeɛ boɔ yɛ ayɛ den wokɔ a ne ɛbusa wo wopɛ baako 10 anaa mmienu 10 yɛtwa yɛne yɛpɛ fufuo deɛ yɛbrɛ o na mmienu 10 no ɛyɛ mfiamfie ɛnketenkete ne ɛbɛma baako 10 a kɛseɛ nti nipa a ɔno nso bɔɔdeɛ nie no ɔno nso ahunu adeɛ nyankopɔn hu yɛ mmɔbɔ nyankopɔn hu yɛ mmɔbɔ ɛna wie agya kɔ ame ɛna moate ne nka no ɛna gyataba wɔ ha engine room wahyehyɛ dwumadie no yɛba abɛsom kwadwo bebree kwadwo mɔ ɔno nso wɔ ntentan n'akyi ɔno ne ɛde yɛnam so sɛ bɛyɛ a ɔmanfoɔ nso ɛbɛhu yɛn ɛna madɔfo nso aba ahoma ne so yɛ a mɔhwɛ kɔtiwo 10 ɔsɛ wow nana yɛ Krobea Asante ɛyɛ me first time a medi hu ni o nana I've been listening to you since matie wa free Liberty FM time ɛne ɛwadi machi akyɛ Liberty ne yɛ sɛ hwɛ ɔso brɛ mu o saa brɛ ne yɛ mranteɛ ɛna yɛkɔdi paa wɔ sɛhwi ɛnɛ sɛhwifoɔ nyinaa mo wɔ Asante man mu woyɛ sɛhwini na wotie me nso a me mo ha akwa me na baabi a medure akwa ne obi kanfo sɛ ohu mo na ne agyi kama akwa me akwa esi ada ne yomu ka wanka na fitafita yi di aboso woni mranteɛ ne nyama yehu kwa hu si ye kwa me ahweye die eno ne bema nanso mrantibire mu ne die sesei die esei mo kwa se nika ne be sha kire ye hyeche esa ya kokora brante wa anye ne sa ni na ka hu bi na enti kwatiwo nyankopon hira why medase eburu se na wiei onso wadi achi abeduru sa mpempenso yi ogoro mensa eno osi asedanka awurade nyankopon yi na Krobea se wu pia fa wakwan nyina hye awurade nyankopon ne nsa kire se ensem wo ho ene Emmanuel akwa osem ono nso wo Accra Laboni ena ono nso etie sa adwumadie mama cha ene ose yes Accra woni ya free mu no nyankopon emfa ono mo kra ensunsie kire se ensem no bi wo ho a ye hyebre ebi ye nkrabia ne mu nsem no ya na wo ye ho hwea enye yie benji won fancy sawia ene ose Otec FM emu da ho yie pa na Krobea yenso ya bade mu gidigidi na wie ye monitaw ye show nyankopon hira kobi ohene dwomo ose akra Krobea na wie asanteman etew fansam no breye minua na ene yensu ye tieu ene ye monitor from Atlanta, Georgia, United States of America. Wa unua kwabra dwomonie kwabna krachi we ya wa basu yi ebra de wo Sims you know college ho college ni mu no ye abenfo no na o ka ho bi no nso ka ho kwabna dwomo wo ye mampon de hye oye mampon de hye mampon so ma ben pa akuma ebu ehia kuma fo no wa ben kontonchifo no kwabna dwomo ka ho sabre kwame yabin o wabin na sha akwa wabin o yabin English cha dia wo se wonya bete me time na me kire English sa time no na me nkwala atwa abrofo pa sha wabin ni e wo professors yenya ne yabin kwabna dwomo ka ho baako meni ne fribu ase ye frɛ ne Sabato sesei wo ye dealer wo ahwa otonton TV ne neoma ene ye frɛ baako ono nso ye Yehoani unse Yehoafo nso ma no mu ade ono nso ye frɛ Jonathan Asabre ono nso aben ena baako se frɛ Krobea Asante na ya professor ben so nam ti eja so bitwo since for dem kwame ni aben obi a chere brofo de nya aguru she eya na wo ye ho ayi no brofo mete brofo pa enti adofo eno no enawie yi ye besom na ti asem bi sa asem a me be kan ema sedie the human part ye womu no enhya wo so ma won sere moro so na emum aba na ewum no eya afa akwada no oko school akwada ni nimade
ene okotena nsɔhwɛ dem baabi a yɛde ne kɔtena ye enam so onima de nti sebe ye ne aye nima de no ya obi a sebe mesre meka onima de ana anadwene wo fom onya wo nkyɛn betena ya no afili botaye be ntia sebe ya de wo tworo no onu so betumi atwene kon de wo kɔpe otumi twene kon ti se giraffe kontenten no aba behwe de wo twere no no onu so atwere bi enti abasa wuhuru ne sa na wahyeda de wonsa no akosine no ye ima yonsa kakra yonsa die waho so wo pe wakope unu no okay yanto aso enti ne nkyɛn ene de sa akwada yi a onima de sabe na nadwene wo fomi ye de nakɔ akotena na dano nsohwe no a ono mo twere no enemre nsohwe aba ye baabi compulsory part and ye wo pew umpew esese wo disuani no wo ya no ansa no akode eye optional no akwa no bi na compulsory part no ena yebusa ato ewom spray festival afahye chirichirim edien ne afahye chirichirim na sa akwada no na de a wosua ye no festival no wansua ho se yakasa apa no nya de mumu ni nse ya twiragu paper so ya twiragu yensam ya de igu yesrem ni akobebe na ya hano apa no de wo wasua na ato eno ni apa no enti wono no na panto de wosua ye no festival no compulsory question na ba ho ono nso ansua ho enti ani akwada ebe dai esese ode na dwene fa ho no otwire bibi enti ani amonhwe de otwere what is festival or say festival is a festival that festival itself muntio explanation of festival or say a festival is a festival that festival itself na de na dwene wo fomo a ono nso te ne nkyɛn no owogidie wo de onima de ni mu sɛ de wono betwere bia ye papa wei one ne yere efe enti wo ma wade animu no enam se efenti de wono mu beye bia ye minsu mesuesua no de yi obi fie yie no esei obi fie mede mani ato se nipa wei so se nipa wei de ade a wo beye bia ye enti mefa de obeye bia wo boa. There are always bad side of say nipa no me meti hey me on bad side makoma nye enti nana Krobea me pese me yew me mpai bono no wo boa bo mpai esre Nyankopon se de adom ni nimdi a wode dom nana Krobea no papa ewom no naje momme ehwe wo de akotwere ni mu ende ba tan bia wo no obo mpai asre nimdi ama ne ba twere ni mu hwan no wode ne toto me bo mpai esre Nyankopon se nimdi eni se ne wo ye Solomon no onye osa na ru efi se na Solomon so pema no pema eye 1,000 no wono ne ware ye etwem pna hodo no pema enti se wo pede wo Solomon hu nyina ma obade a hunu se e ma pene nso ka ho enti se wo hu se obane nso ware dodo a mema ne haw wa na boss ampa ye ndema akwada no enti yone se ene pa ye wo se nipa kro no a wode na yesisi dua wo wo wani so no papa no ena Awurade Nyankopon fa no makwada no enti wei gidia wonya ye wo de wa bi ni mu na wo twere a festival is a festival that festival itself onu de onim se ye papa ena onu nso atwere bi afa ye de akofo marking teacher ni age wa mark awie teacher ni kura paper wo cheche no oba oduru ho no okogina de wa ben no that now festival explanation there yi na atwere no a festival is a festival that festival itself or cast asem no na kwada no asebe na dwere wo fom no ne yema hyere pram adan wo husu agua kire se de wode nani to ne so we de wa ben we de obeye bia ye we de na wade na efe we die me huni wa abonte anioma woda na die no ya na ye enti me bompa ya mesre se sa die ni nyina bi na minya me pa achew etodi bia
susuji nipadi na yenyi mu ewo nneoma bi ho na se wanhwe ya ede Asem Beba akwada ni tin ma teacher nso hunu se de anadwen wo from sebe mesre meka enso copy free sa akwada ne wo kire se ne nchen ena na wote onipa da se nie yese ye wade nyina ho kwan de medina simandi sunie de mehwe no nie ni nyina ye nanso enye ni nyina ne fata yen eto de bia yenhwe ye mpa ebo yie se ne ye bo apre apese ye beyi obi yenhwe ni yie eto de bia yenhwe ye choice de ye chusuo yenhwe ni yie eto de bia de wo bi tro ema ye nyere ye hom prempese ye bedi nipa na chi ni akopi de nipa na ye se wo yire ho na sa wo ye sa okay wa betina fidie so watumi abaye radio ni o kasa te se na Krobea endi so obi ka krachi ya wo kasa idie ne kasa ase na Krobea o ye bedi nkin abo na Krobea din ansa na yabo ebasa wa baye photocopy enti yire wo ho adisuyi enka akwada yi sinkete yire ne ho se wono nso besua na watumi anya bi aba betro na kire bi wa ma me yete sekrache no kotwe festival is a festival that festival itself sebe enka yamfa me huru no ewo sa school ni mu enti yire ho ate yire ho na nya de ahire nyina eni ska akọ ena wie Krobea masemu enie kwa mi akra masem nie mo muni adwuma pa ma ya chi atiefo nyina mo ma je bro mu tie nyina na me chia masa kwabra obo adwuma masa kwabra me chia fa o electrician car electrician masa kwabra na me chia Daniela J o Zaragoza eze o simi sua Spanish o si sua ti mi sua kwa me na Spanish de obede sua oh se bitimi ka paramami hey oh se for me paramami for me parati for you gracias thank you Mama Fabla, let them come. Mexico casa na woken yo. Oh, parami. Yo, to aso. You don't husia. Gracias. I say thank you. You don't husia. You don't husia. Famous me chiao, wakachi na boss was me husia. Akura nyangu bo chiao. Mate. Na onyo kese. Ami. Yeah, we chire say akura bia o tin so hwe gudu ha. Na on so ji obi di say akura bia nim ade say na akura bia o. O say anka say na won spell THE the mame. So, won spell THE the mame. Spell na was spell no. Na on jini won nti. Eze obi san spell man. Spell mame you. Eya susu ji obi di. Sure. Susu ji ni pani di. Asima si di ni wo de mewu. Se asima si ni wo o film ma bra mo se si ya hwe ya de beto me nye. Je na wo ya ma ho. Dena wan kasa wo ya ma wa wo kasa asem no dena wo ya ma sure se nipa ni wa o menina na Krobea na namo mesua na namo nyina nanso kai se nya ni nyina de na Krobea ye nyina na ye menede kwa me na nam me ogidie woje kwa mu pao de je kwa me beko bia eye me de eye me kono eye me fe nanso kai hu se eje kwa me wo merayo enye bibia na obehu mi kunu die ma hia na nka da okunu ni wo be den me yiri die wona ye bibia wo fie o me yiri die onuma me de ni tu twa ma nyina mpoa da wo yiri ni won de na be ma be ya ma ho me papa na ye fie ni nyina ti me papa na ye abusua no me papa na ye si o papa no o sha se o ba bi ase no we di ba de wodu no yeah nse papa ni wa wo so ru papa no de na wo ya ma ho susu gini padi na wiase nye from nyina ene ye nya de bia be kan aje kwa me say na wo you aje kwa me say na wo you aje kwa me de me be ko to asimasi nye ntia me de mane ko to no enam dimpo bia wadi nti na nipa no ni wo bone so wo ye no so maka ide nti aya hwe nipa no hwe ne mere ye nso ho to wo bompa ya wo say awrade me srew mane ma pa na wo asimasi mum na me nya bi na ne mere so me de mane nanchen na wo say bible obi anto Judas dida na so me Judas me bom sem mano unu me ntem bom sem mano de ntia de ntem bom sem mano ne se ade wankoyi ade nkwana ma ka o mewu ma ye bone na asesa na so yankopo su ka se de enam so be ba no onwie nti se ka okay we fon se na obi akoyi yankopo ama
nka Nyankopɔn ba na wo ade nkwa na da bio wo hunu se wonko yina ma nka obia mewu okoyi ma yen so mo se de nam ne se beba no so duye no onwie nti uye bibia eya na wadwe ne ho mienu meda se eja kwa me eno mate ne nka ne oba ade ono nso kodi dwuma foforo enti enawie yi ye besom Nyankopɔn ka yi nyina ye ho na awie yi mewo ababa awa bi ene akwadaa bi ewo manim ha yasikusie edura awia wo mpie kwa obepie no na wode esano Juliet Akwawua wo UK mehusa waba homa ne so Julie akwaba Cruise One Media mehusa wonso waba medoma alaji Koko Pens Gate osi Asem Beba Dabi loud and clear wa harana ya Krobea Asante Nyankopɔn hyirawo Nyankopɔn nya okese na ontutu anamo enso mfansie yi akra. Thank you, God bless you for the story wasemu a waka no eyepa Innocent Kojo and was ya Krobea wasemu a waka eye very very good motivation and no kire se minya waye eye musuo no kre Kojo wa konta na se one nanata Rose wo mo na aka bomu a enawie yi wo no mo nso ehwe yen. What is today's update, Mr. Krobea vida? The day ba no bete. Why? Enam kwan mu ba. Akua Flora osi Nyankopɔn hyira opi. Mate. Minu aba akwa aba. Yeah. Ho te sei. Nyankopɔn adom me ho ye. Good. Udi de sei mawura. Beba hwe fa me Fati Saka betetafo. Fati Saka. Bachon. Otetafo. Bachon. Ehwa na ufri. Beba show da biu me ba say ni ba mikro mu de minim ho. We ba asare ni. Me ba chwan. Na anim wunchi. Ade. Ye wo ye ayi he ya me ye wo me onye hi. Asante me ye. Nti. Ba minua mo de na me ma me de o mokɔ ho. Na me am mu de. Empanyimfo di wanim. Pa chwan. Empanyimfo de ne de o mokɔ ba asare me. Na enso monketo ane de ne amfa monko na ntisesi a wonso wo ma won be da hu o munchi wo ba asare me yebekɔ den ya yebekɔ za okay eradi Nyankopɔn ne abuafo eradi Nyankopɔn ne abuafo ye onipa bibiri a omunnim o munchi ba de ya pre na pe kɔhwe wunchi obi nso wo ha de enti a won pese odo nso behunu kra nso ye bia de wo hunu ne de wate ye onipa bebere o nso mpre pese o mbe kokra ni nyina nso ka ho bi enti sese de tafo na de ada ne ukuro very good ena Fati Saka wasemu a ede waba yanim ha e wa afidie so no ka kire ye na yentie yo nana medas ya bi wa no medas nana medatie fo mu tie ye nyina ase. Okay. So they me kind metetafo. Na me papa asifie e wotafo. E ho na yetie. Na ade bi kire ma adwene. Esa ha me. Ba ese ma hwe ya. Me hunu ni yi. Ene se me papa ma me toso nan. Panyim ye ho e fe Mariama na bra ba ase etoso. Ena me bra me di na chi e wa firi mbaba etoso na me. Ena de odi na chi rakia. Na abaye edi matam eye made a eye me ya bet mintimi nya hwe. Mintimi nya hwe. Wode ne ko police station ay moa. Asem Beba Dabi. Untimi mfa ne nkwa ahemfie moa. Ba ye na de ese mi dwa atoa wo. Na ofra ne mame na wobusa ne nsem bi mame semaye ne bone a medwa atoa wo ama wapa ne kyewa mame semme Fati Saka semaye rakie Saka bone a medwa ne atoa wo na Yaw Asante ama wad parake akyewa mame ene se me bra me di nachi me wie school aho kire nti me koka akura bi ase usi nwene so no batu anu awuram me koka ho da ku bi nso otokwa na me hu se me bra nam so mu ba
obekura na se oba ena mpanyifo busa ne sa de wo so obefa ne nua ba akokumase eye baba no be so men sa no de mba kumase odem ba ye na de chen ya na odem koto adwuma etimi sua de pama me pom me ho no anche bia na baba no efiri toy eti na oba be ma ye fe na Adam Isaka ena me hwe odo a baba ni di eda na di kire me no a ese me divert sa odo no e ma Adam ti na Adam no wo me ma me ho e wa abu akwa ma ekuru ti da ku bi ye wo ha na bra bi di Adam achi de ne ba fi oba na me si nuoma ti me hu Adam na me yem shame na me frɛ bra ne busa hanse ada akora wati waye obone bia na o si debi odi e no na me se me ba no na ma na kunya na me frɛ me bra edi busa no kwa so no se akwada e won pe school won san enima hunidie na sa do be school exam se ba no be school na e di exam hyehyɛ so a wani first ya etese nya adwuma wow na me se ya tia na me bra so fati je ne bag ne si o ene da bra na se na bra no ko eti akra na aba me nsam JHS 1 e wo SD maybe eti enso eti SD kwan so JHS 1 wa na o share no ya na me share no samuna wo wie school o call class wonya class ko sa me na free education man nana me na titi mo rem chi plantain chips de hwe akra na me wie ewie cars ye wie dan no ya chede court wa chedan no bet me de me dan mienu e ma han e de koto bank me de ma kwala na de koto bank e na mia na me call baby o ton forms no koto forms de bre akwala ma kwala no feeling no de koi it time o wie cars ni ho no di mate into ohunu ka atwi e na okọ boy school here wo mampo mamtek nana me be ya wie school 4 years mampo teacher training na ewo ho no akwara timi akọ school awie mfie 9 akwara timi aban kra postu no kwase de atwa misie me ba no kwase de atwa mu ya esie me ba ya postu ni mpo debi what eti metia no eye yaw na de ma betra ene say me wo ho me kura na nka tafo hini ko be chimi biem chese na minim se ye be minim dase ye be ye yi aye kochia nana eti de me ko ha akonwa wo no ho no sister ma faati wakona na mo ho ena me say minim sa ye be sie furu no a eye na sa asoso de se ekono ho na me ye ko sie no akoda no kurum nti ena man ko ho no se hwe da bi ye nkochia nana ena ye ko ya ye ko busa na kire se ese me be ba community center ha 5000 se me de dana wo street so atimi block so ye yi wo feature ba bi kwa na ehwo nya yi a 3000 se so me wo dan na me de dan wo mu dia ene mintunsa ti ensa tu no ye 5 akaka na 600 okay ena me ma wo kasa ne nyam na me nua no aba me ho abebusa me se watese me bebusa wasem na me se di asem a rakia no me bebusa eya ma me ko papa ko ma me kro papa kro me papa wa won nchen ma me kro papa kro me ba me hosan kan bebusa wasem na se ma di asem ai wona wo se wo bede da Adam wo fie ha no saa tamu na me nyanko tafo ahemfie ho enko hu die tuam etu okan ya na me se oh dabi eti apino ba ya no a wo ba kire me no mama ye ko ho no ma se akora no so wo no nsam bebre se me sa je community center no a minyam wo bi en firi baby akora no so ne dan akora ne de ne dan maame me ne change dan eti oda me dan ayi ntimi me de me ne de ne ye de ma no ye ayi pie ni asa ntimi bie na me se ato de den eti metwe no ma ba ko afiri akora ne dan no abe ka me de no ye ne dan no edan no
me man say mama yesuro na me say ebe du baby ebe fa ebe de dandan no nti apindo bai obehwe no say dey sister hakura compound hakura bit me ade dan ha ombebo tent what say yebe de dakura no ufie ho akwada ono nso ne papa frifie ho bi urade eyemo amunua be ma na ne ba enti eyemu nyina amoma abusuafo mo amotemenka wotafo a munni masemu bi no edu say be fra mo frɛ ade a wod chese atani wod otadi matem mimi ti wei me ya abomu amana dwonso aguma abomu mu da abomu ayedie me na me ka kyerɛ wo me bra ne huye wa kwadwa ya pa ne to ase amana kame wu me fa ne se minua eye dan ya me bo soro mpa ye se da ko benya adwensa kyara na mmom de e kono se ma hwe ya mewu agya me ma se ma hwe ya mewu agya me ma me ni me mre so aba me tra ho me so me ni ba bia Asem Beba Dabi abusu eso ti na me dia me da wo atanie na ogina ho di me se me ensamo na me pe enu nti na me se me de da adam wo fie ho no me ma hwa akwala boka nana tofi akwa mo tofi akwa namba mo fre tofi akwa obe onim akwala ni nimme akwala ne sisi ne chisei fini chisei eko kan ne sisi chisei dade ehwo dade ehwo doctor so obe oye no operation obeje 350 million tofi akwa na be sam na oye program bi this is my story tofi akwa na ma ye akwala na operation yes ma make tofi akwa ni na me akwala me mani da so se obedi di ne bi kama be kofedi no na so free me se me frata uja hono mo ka cham se me nsa wa me pedi nti na me se ne da akwala na ofie ho na uwie mu nyina di matem nyina wie ya akopam ntoma abetana tena se me na apeso di matem te so uni se di matem a ukumani mu ase a enko ba bia obi enya ohwe nti ubekoswa na minim ebi akoma nso nim ni wura ebi ana dako afa me bone enu nti na media medam nti yende da kwala no ewo fie ho yadeda no ko ka kire nkonwa wura ne se so de akonwa ne ba obese se agu ni valanda atum ena akonwa wura no nso onani ede no se so odon sakama akonwa ba akora mema police fo abechew nti wa start here say adentina wo be de da akwala na ofie ha na me say ai ma won tafo me pese be busa nana Krobea se wo won tafo obi mu ofie na so obi won tafo na se ye be fie ho a ye ne da nipa na ofie if you any danipa ye da nipa no se wo won tafo wo ba yare nti umpene asema me kana na nyansam ketu o nyansam ketingeti o ka me metra o di matem na mi so bibie ma nam ka kye ne se be ha no a onfa nkwala wo hu se efuru na ba onfa nkwala no enkope ba bi ntena na ye wia wa ba fie sister is aferi obedina ye fie junction bi so o di matem papa oye me papa nti se me hu se em se o peme kwan bi de mafa so nti se mo twene ba na obe kire me atani no odi yemen odi mi no o ta di mi no o me kire mase on kire mase okay atiefo ne fati isaka ono na ewo yenim ha enti akwada na ofiri mu no on de obeko JHS no obeko cars ene mamteka okoye no eye wa wuti ho ya ese woje wo bra ne ba yesa wa wo ba na unua ba no anyanyam bi awo how be pa na fate wo ne rakia no ewo problem be na naje so oba na obekere mi oba na okere mi na se mi hu for ade amaye no a bepa ne cho na me makoma mu de menye ne hwe enti nyina so ben na otumi gina so kopa ne to adwaye tiawo gina so babedi watem ewo moa mu fie de ani nyina so minim da ku bi mi wo fie
ɛna me bra etie mu fati na me se bi pie ba na me se bra ade se bra na me di mirika me be gina nanim ɛna ɔsa de mu ko ana na me se da bi o me kura me hu ni no wɔse ɛne wɔhyɛ adwae ho ɔpa ne to ase ti bi ko gina adwae ne kwana nto duro na me se uzi otwa ne na me se mayode ho anu apete me nsa no hwɛ me fom wo bu mani chie ehwa na me di mirika maami bi te baabi amete ne ye fom ho e fa nante akue firiye me di mirika ko akue firiye ho na me se nante me srew minua ba waramfo no sei ni wa ye me srew ene ne kopa ne chew ma me se ba ni bibia me pa ne chew ma me srew ena maami na anya na so kra no se be sen me yenko ti e ba e no ofre no so wunim sa de na wa ye no pese okun nua no o se menya ne hwe na se wo boa wa ye me bibi wa ye me bibi wonya me hwe kura nka bra ba ho obebo wo wa ye me bibi me be kan wo so wonya me hwe ena me di wo so wonya me hwe bra nso so ye me berja me pem baby tonight eni bosome ko bosome mi no na ye me se malaria me so Central Hospital na me ko ni agye mato ho na me ko ni agye mato ho kire ni obi betiam na so sa de na wunua ne ye no duabo nti yade ane cheme to wona afi mintimi tese mintimi ntene me ho kora ena madam fu pe bi ye fa na adwoa frisia adwoa se me wo adwumum sister frisia ko ye sister fa ate da dem wontimi nya no hwe ko hwe se ya mpa frisia ba e no se ya ampa no se fa ne to kem fa ne come maame ho wonsuta me maame be hwe no mo de metra kem o mo de me ba no o ma obi asome ha me na etwefom o mo hu no ye se no odi machi o mo de me ba odi machi nto de me twa akwa mu de foro car de me ko ye no o twa akwa mi se no hu ba ko a osuso mu de me ba se mo ka che ma so wo pasem wa wunia me na me ka kira wo so wo pasem nti ye ko ye na sa maame no nso ene me ko ba nti maame no me ye ne ba prekope maame no nso de me fa baby ko mo ko no so hwe me kura no na be 3 days na me ni di na me no munsu nti ese papa no ye ko papa no obehwe me ye so okotete aduru ena me ma no wei ete me nchen nti yese wo ba de me tie ye ne se okasa na ho na di funu ambere mi ehwa na me da bench so ehwa na me bude me ni hwe papa no ena me hwe si me ne me bai penalty wo na efunu no won hwan ena o si mawura hwa na do ba na me ye mafia na o jesu no me se fra adwoa mo brem no mo ko fenti adwoa ne bra na ye dunsini no so yonko pa enti wono na adwoa ne maame de ne ko ho to ye no se papa me sister adwoa na de ne ba ayu no se ya gei de nyame do no enke di ne nansa kora kenye nyame do ena osode eno ma ya wuro ho kotete ni nru di dwale me di obeye bia wo ye ti edi be se don hwiri kakra na afi ase ahoma ya chechede me no ebi mo tete wote wo hwidie mu sa se ahoma bi chechede wo ne bi mu tete nti na afi ma de me ho kakra nti ya kakra na me hwe me ba we yanim na mka chere se na obi bo ampesi me ka chere me afia osum mesi ampesi medi me so jibi ma mini os mama wan pa na me se ekom de me na nsani mi ni di ho asa na ye sofo na yere mai sofo bi so ete ho na yere asa na sofo no hwede no ate os ura kokko jibi ma nini kokko jibi ma mi di bi e obi tutu aburu no ma frɛ no membi afei di oye adwuma no hwɛ me saa busamba ne se odidi ya che won o se ebru 3 days insu okura menum ena mbefi enti o ja me kwa mma befi no ka kira me se
Sa lady no onyame a obeha me. Nti mi hwe me hu yi, me ne me manyina. Enti me bisuru na nkasa. Enti wo ye me kora me fi no. But as me fi no nti wokoswa there be as se me friend mpanyimfo ani. Abroso. Okay. Afi mi enhwe. Oba no we frim yakwa akusie no. Akwada wotiti ubawirem plantain chips che. De na fan kakran mana be wie college a. Obetumi aye adwuma kase maami na boa me. Sabe yefunu ne oyam de na nso wo kai mwa unua be man de boa wo e na ade boa wo ba. Obetumi adi na wanya bi nso ama wadi. Ye ka kire wo se oba ndie ni ku no de na ya akora no. Abrante eye dai e na hre sa fate. Adam, that's you. Adam. Otec. Who have you, Adam? That's you. Kafra. That's you. Kuse. Kuse. Abasa. Ate. Abasa. Memenda. Me ko presby. Na memenda. Ye kwaye wo kukum. Ahafu kukum. Nti ye bedroom carrier na me friend say honorable. Ene wan ko baby a na o se dey be me hyedem. Ena me say bedroom pesua so. Sa me kan sa no. Na o se wadu he na se bedroom carrier. Sa me kan sa na me ba na pia free dem ma be gina junction bi so. Asafu mana me no mo ti kan ni mu nyina ehu me ba no. Ye dru ho na me wevu no nam senka me de mu bi kura ma ba free baby am de si ye ne konanim no se fa ko ma afiam am se mate me hu ne memenda wo se kwasiada ma afia no aduane nsi mu ye ta no aduane si ne ho no abefa okay na me danyame asesa ada no me ba no wa ma gi aduane no me danyame asese wa ma gi aduane because Womu ye adwanyini nche me bra bi bra me nam bebrebe me nyesa me ntaa nwe meat sa ye de ye nkwan me ba no na be hwie firi me fridge bonu kura ma ya ka no hosisi a wode awi etu waka asame no aduane nsi wose me se me ba me taa ye enti me kwa yie bi na me ka kire ne se kwasia na so me sa kwa yie enti me afie yi no aduane me afie yi ano se Adam waka no wo ma was muadi was ma wakano woma inti uko oba gas ni ebe no abi ama me frɛ yi ni ba na so mo bra ba no se debi me frɛ no ka bi bedi ni dwuma wa mfa ko no kwasi ada no adwuada akɔ adwuma aba anwumbre be no nwotwe me da ho saa no menya ko na ge bi ti fefe na Esther was sister ma faate. Yes. Adam ne da wona wa ye mre no o kasa no ho a onti. And I'm say adai. O say anam say esa ka wona mo fa no hospital. Na me ho ba bia be theater fu yi. Me ba ho no. Me bo mo fa no nkoma me. No so mi kunu kura akofa ka. O mo de na eko. Okay. Say ye betra ha ina ko na saba. Na Esther ne ye. And I'm say Esther fichu Esther fichu ehwa na be me bia je phone efi Esther nsem se ma afate esem o se anye yi o ana se de na anye yi e de ade o se adam film eni ye ntam hofo no en kese wo ma anyere me pa fa ma kwose praga mu a em se kaka be bɔ me ena ye ko yam pa hospital bi wo Abuakwa station wa Dr. Moru ehwo na yesi obewuye nti mi wura mu a na doctor bi hweme na me doctor mpacho me hwehwe Adam wei no se tobo ti sa na dan na me ba ne dem ho ana na bra ni gina to hu se me ye Adam ho na to puno no na me sun no mo o ka kire me bra ba ko se emfa body no enko ehwo
ɛna me bra so yusu private car no so kra no o ma me ntena mu bi ti me mfa me prague ya me ti mu no nko na yede me ba we tena akiri ɛna alaje ne drive car no ɛna yede me ba adam no so wa nti omde ne shirt ise no mo car no to fom no omde no be bata me ba hu na me ba na jiri adam mu sei ya ne afari yede ne ko shefri nti sana ne ge bi na one ne wo holizi no okura adam fon ne nkrofo frefre ena onua baako efe ne set efre lizi no sama lizi no be kan se adam weidi mumusa ne soa no o ba adam no ewu ne mpena aye fre ne lizi he ono adam ne mpena no ena e ka kire adam ne nua se adam wo ne de yemusa kwan yemusa me ne soa no he ena omubusa ne sa adan ya wo se o se me se me ma adam nwale no ene ne ntena lizi no na okọ o sisa ne nneoma a obekọ no okodwale aba okodwale no na adam didi okoba na adam asensene da ho enti yemusa me onim se wodi aduro afra aduanim why ne nim se lizini se onu nim se wo ye sure se wodi ayi aduro efa aduanim because of say onu lizina pack ne nneoma se wo okọ enti adams na poison sanity pepepe what enti mibusa no na omo ye na mse lizini kan sa asem we kire hwan o ka kire boy bi efa ne set sa wona ne kasa na set so record no very good enti ye wo hwa na media so omo frɛ for omo frɛ na we hu se me ba yi hu se ne phone ne bra phone no ekura lizino no okwaje ito okwaje fu me na se mani asi abere ne bi ne phone kura na ade a mo ye ga se mani abere kura da ba bi kura Otec 1029Fm enti ade ache na busuafo ye frɛfrɛ omo anadwo ne nti enyina ekohye abu akwa ho me ekuru ho ti omo so omo kɔhwɛ body no e de na hye fridge ena we nu ne koi ono omo koi no se oba atampa unko bi na se me de mintimi nkɔhwɛ sa adam ye de nato ayimu intimi nko no omo koi eto omo kɔ maaye no onua maamo onua ba asem anuafo ba ko ye kokɔ ba ko ye sundu no mu di nkomo akwara aduane atwi ne wona da hoi akwara we de ye poison akwara nani ase nyina fifiri so na no mu nyina fifiri so we ye aduane atra ayi dabi we de enye bia we de o hwa ye duro pa na me say we de still na asem o mo ka no akoba na minimum mind na minim se wo mo ni mi o na minim so mo ne me enti yesa ba fi yesa ba atafo ye wo hwa na busuafo no ba ye say akora ni wu no mo ntia se ntumu ko hwehwe I'm so Otec 1029Fm Asem Beba Dabi wo mo se akora wo na atete no wo nsam no wo nti yenko ti ye kon kem ena wo nua panyi fe ni chewa akora ne de mu gu na ni ma se keke wu mu gu akora ne ni ma se keke hwan na e ka sei chewa na e ka sasa no adam nua ba ko e fre ni chewa okay ye gu akora ne ni ma se keke ena me se akora ne de wonu aduro wadi ne ho bone wadi ne ho awu na se na wo wadi ne ho awu e de ne be ba akora yi wona na fie ho abotie he me na nasika Krobea me ko busa sana na mame mame 20 cities bi kura nya de amfo mame be chakura ni busa mame se me pe 1000 ya ade a wo be kwa akọ fefe ni ntumam eyi ma boy no wow be fefe ni ntumam eyi ma no enti me wono na na asa me nka bi because akwara no mame no nana no do no enti me nka bi nana no odo ne nana no chen ye ma no nti woni adam ne wona na asem no me kokoto se nana na adam afama me sika we de ma afama no me nka bi
no ma ye de me na me ko na no Adam ye say Adam kaka wo ko reverse wo ko bo ni dem ni bubu ye ai na Adam akumi o me wo fie no frem Fatima me hwai ade Adam wie me ba na dan ni gu fom na se baba ade o me yama weledi me yama why me yama eno anu wa mfini bi ti na mu kwan mu ko ti wa ne kansa na me yi ano to o kan na me yi ano me kan afi na no ya abro me so na tese sa lizina sama o mu kan no wo ma gie di lizina se wo se wo mpene ma Adam nware no enti ono aboa ne oma no a wokọ e na Adam do di aduro afreduane adi he enka immediately lizina kan sa asem we na straight to police station for her to be arrested immediately kire say oba ho nso o de yemfa ne se maami ma ne ba ne nware wo adwomponi wo utrim enti nso betumi di aduro afreduane amakrache no adi awu to aso nti no ma gie di o de asem we betwe nsem aba to aso nti ye call baby aye ko dem hu ya nse o mo de phone no kasa no de abeto manim o beto manim ma adwene no hwa afi set nse ma fa atim sum wuti asem ni pa ko am se da bi o no o se de no wasa amia so na ye hwan ne na ye lizine ne nti o kasa ei asema mo kan okay mo edi afi no mo hweme se ti ne se be hwehwe mu no to mo ko hwe na chese nam ho be bia na me be fi ye be fi no mo de mo sa ko mu kuru na me be fi ti ebe ka be na awotwe ama ya ye yi no mo se me nkofa akwara ne ntale dada ebe mra nana me ko we na me koto ye o ko fa akwara ne ntale no ade ewe ihu ni se ye taami ewu ahaban ene ya chorotro ensemi wo so fama me ene hye akwala no empa ne bed no so eda fom nti e hye ase wo hwe hye ho nyene eti mepese lizini be ma de we meba mesramo kwadwomo ho wanya pictures no very good yani ready mepa mo chao in my hands aye hahan mienu eni kutame wo mensem hahan mienu eni kutame sa hahan mienu ekutame enye misusu se mpo yene a yenim hahan no eye taami ewu hahan taami ewu hahan me na na kwadwobrenya no nim fom me na na wotete me enti na enra sa krache me frɛ ni di na tem no Otec 1029Fm enra tiefo me frɛ owura bi edi na tem me manya problem wo me ka mu ma mani abre me ho me ya me ho hwie nya yie na mfita mu hwɛ sɛ kofidada betumi aboa me wo mazima tek ho na matumi eni agya kwa me ni jata ba kɔ baabi a meka sɛ nso na ye ni abri kosia lawyer bi dendende wo bi case ho na Ghana ha no ensem no bi areho me se nipa nya din ketue bi te sa akokwa no fie bi a ɛhɔ nko na sabe wo ma wo mo se wo mo huhum ani no ehu nsɛm de fa wɔn ho me nya be ma yes kan me wo sa akwa ne so eto de bia meni penhunu ne lebro ewo wabra bom na wanhwe ya ebem wasem na Krobea nyame ya kire me na me dia kye me ho ama sesei ede no me na ebre me enti no me na ede ebre me no the text message ya sa jimifo nde sende me no wo obi anyame yi me ho asem na dia afa me ho dia kire wo mo me mama ne na wo de sa de na hye wo hunti nyame dome wo e wo me masem ne ho
enti wo mo mama ne o first thing na abaye ne say sa no me na de bra me ni nyina me transfer ni nyina de ama wo ne o ma na msi nyankopon tua wo ka sa no me kro na wo ka ho asem no wonna ne na apem mpim dum no onfa ma wo ne o ma ne wasefo nyina enti na esa me frɛ no enti asam na me ka na akofa sa de wi yaba kwadwo brenya no onam me na be ma ne ka se owu a e ma ne ba bia amfa ne nhyɛ fridge mu kwabna kwa atia ntie na asam ɔde ne kɔ hyɛ fridge mu kwabna kwa atia wu me na ne ka se wono oyira ne kwan ne ba asase so no ba asase so for a purpose me na be ma ne ka se kade me be kan nso kra ne mu odu no ani e menka bio enti sa hahan wei metumi akyerɛw enuoma be yese apim thousands ya sa hahan wei so wuhum na kade ne de ka ho anipa betumi de aye nipa ye frɛ sa hahan wei ta me ewu even put the spirituality kura aside the physical aspect sa hahan wei eye nuoma bebre me ta me ewu se me da sori anopa an empty stomach oba mi fia ansana obefro stairs a obetia me valande mu no ta me ewu e wo me nchen eja kwa minim de me kan enti me sori a on an empty stomach me papa cd ka mankwa nso a kire me se me ni nkan no mu nsuo hie asante Krobea wo no ma manyina hodnom tenase enti manoa mi nsuo hie na masepe ma de nkakra akra wie no na me di nsuo nwunu ahohoro ta me ewu ahahan ho na mawe me weta me ewu ahahan ta me ewu ahahan we wo we a all the time ema wanimu nkyere se wanyini ema wunyini ta me ewu ahahan we eye nuoma bebre okay ti yankwa so maame ukoko hunu sa hahan mienu we hen akurado fomase oba Adams ni fomase ho na sa hahan mienu yi na o hwe hahan ne so a kwadwo pushi me hahan ni mienu hahan ni oba so a dia eguso eye dia o tre kra wasan bon dia o ya kwankyere ni ma gawe wa bon pa bede na awari kra yeye omu wa bon na o tre bibi nso na enye the correct spell emi etumi mean something different enti abaya krokra o tre ni dika ahwe wa ha no eye MARRIGED is just saying yes spell marriage. Yes saying yes spell marriage. Enti second wine, first wine spellings na maye no. Second wine de eye MARRIGED. Na yewo past tense of marriage. Say be a utumi di so a past tense no mpacha my colleague English teachers are mo me. No, listen to me. I'm calling my colleague. And my colleague English teachers mo me. Ebi a me nsua nkoho English mu no. Me brofu mu no. Ebi a me nsua nkoho. Ye wo past tense e de marriage ana. Enti aye marriaged. Efia Kosi Elizabeth. Eno ye first one. Ena second one habai kakra no. Eno si ye marriaged Efia Kosi Elizabeth. Say di we ye hwan din. Ge ni din. Enti na yei ehye fomu ase. Ewo wo ba ne mpa woda so. Ti em se me ba no kura we huda. We huda eno de awui. Eduru de ebe frɛ ono ane saman so omra mehwe bi.
eduru de eden a ye be fro no ane samai okay enti okohu sa de we no e na ye den bikohu ye no me fa mane na so kakra ma me bikohu ye na abema bi e wo fie ho e na me frɛ no na me so wohu ade we wo sen ai wa na me frɛ fie ofo so obi a me hwe bi me mpese beduru ba me dem ho no na me yifiri ye me mpese beduru ba bi no ga na me frɛ no mpanyimfo no obeka sɛ onima de we hu hwe enti obi a me hwe ena maye medi ahye yi mu a medi aba no de to so me nsa ebra akwasi ada no ye kosie me ba no ena me ye ma se me kobi ena nkro me tra ka ni mu kura maka no kura tu yi na me nya akọ se me de me kobi enye ye kire no ma akọkire me bia ye sie me ba no nti me nsa me chimra me sa me chi nti yeso o mo ko no me nam fufuo mi no ko fra Isaka no abusuafo mu no mu nim se eye me ba no e wo mu nim se o mu nime na de ye me ya ne se wo adwoa wo mo ka se ne o san ka ka se sister Fati wa ye odey because wo ye ne mutena fie o na Adam ni swa etu nim Adam enim me enim Adam papa enim ete so nim ya nkasa ete se obi gu me hu fia ete se o tibi defend me ka se sister ne tia me na me kai no mo ka be wo mo say me akura we ya seize Adam phone na won twɛn no obehu why na na ka say say Adam na busuafo chebo ane sister bi e frɛ no ya ɛnom sɛ wo bɛyi seize Adam ne phone na phone we so wo ge ne ho ne mpana ne ho ɛna we kwaje enti we twɛn no obehu me ba tobo ɔho te sɛ mawura acho me ho ye okay phone no ewo ho pachan wona ode unuane body na aka ho bi ne de call mo kire no da me na so ne de no koi ewo ka nim pachan na de wawu ne daw na so pachan na wunsuro debi adentina na wunsuro papa fi so eminya ena na ote asenso na menini ni asem nti oda me na asunya na me hu ne se wada of time and no wo yen chen oda the one in city no sana na etia no de damina so just say asawa pena na hyehye ni hu tina me hu ne se wada ti osi edi ni drum mo kire wa ye twen ni by force a wan ka hwe ena hu si me nwane wu tina me nsu de na onuane fon bi di wo ho pa che de no ko mo kire ho bae lady ni ka kire ye say odidi na aduane ni chi no sa na Elizabeth ne ka kire mo enti na me pese me kohwe dem ho se ebi aduane ni si ho a aduane kora na wo die no esi ho a ba me wura dem na aduane bi ensi ho ti me ko enso na girl na pake ni nyoma esi student mattress bi si me brother ni o group nchen ti na nwumre na ye ko bae no na mo fa se o koja ye kwan ama ya ko physical de wa ma me asi ani aye hyehyeshi no o ka se ye nkwa wonim de besi wo kwan so ena me ka che me wo fa se me pe me brother ne phone ena o se me de ye de na me se me mfa anye hwe me de be kai ne keke to koje phone ni free lady no no de bre me phone ni na ye tu adweneshi ana se de esi ye ni ntie gya ba ko ma ge ono yam ti touch ni mum ni bedi me ti ekodu fi na amanfo frefre so mun jindi se me brother na wu to mo be confirm ye fi me ho na me se ya ampa nti obi afra na ma pekin maka se e ya ampa ti ade chen Tuesday na isa ko fi ho no mi wura me brother ne dem na nyoma na enwumre no Monday na enwumre ya package oni eye free dem ho gen ne nyoma no we ye free dem ho ena me bo me wo fa amane ena m ka che mam se ma enwume ye bai na nyoma si ha ba de chi ye wura ho nyoma bi ansensi ho to mo ma ye free lady ni busa ne se ade nti na wayi ne nyoma free dem ho no se me ma me se ompini emo ni me nwa be ma ne nti na wayi ne nyoma ena ma me ka nipa de awu awie no ena ma me ka se nti dadada ya
se 1 year se 2 years ameka che wo anyi unyoma nipa na wu awie no afi na wo be yi unyoma wanka hye wanka bibia tie wo fie ono ma ye kra o mo se ye kono besine ye hu ge oni bi ade be chia me yesie me brother nso Saturday na nwume me ma me frege on otine kasa na okate no ye friend no wanfa ade chi Sunday ni e hwe ni mu so beba wambe yi enti ye dai ena obi ko kase wo twen na obi hu osime maji phone na ta ameni ase enti omu maji mun ebia na phone ni sika wo so me brother nso ye obi a onkipi sika wo phone so ni ATM card ena onu nso oni on face count no ho obeka se Adam ma miska obeka se mi drufia me de besendo o drufia o de besendo wampa so obi nko ade a tini ATM card na oye adwuma odi ni sika gusun besine kra owuye ATM card ni hu ne card ni bibia ye hu ba da ATM card ni nko aye hu nti mimi hu ne se o madwum ebia no mu se sika wo phone ne so nti no mu ka chem se mimi nchen na me hu when no nya ne dance ye say obi ka se twen na obi hu no ono ne te no obebo wo amane sister adwa ene sister ya no ono mo te card ni mu bi enti wo se hwan no ene bie wo ono mo ano se phone na bedi ho na de twen na obi hu chewa ne ye Adam ne de ni nuaba okay na mami ebra ye de Adam call ayaresabia ye frɛ wo no omo se ye ka se de na aya akwada na ye na ba hospital doctor examine wo se baby esesa nka aduane ne kofa no enye ho ne kofa aduane na amfa ho nti ekusi ne ho me kwan ena di kun no sa na doctor kai na doctor an confirm say bi aduane na wo die no na bi a poison wo wan kasa na ne ye dai ena sa lizi ebe ka kire chewa ne abusua no bi se wo na aka kire Adam se ompene mane nware wo no lizi no enti ono pake ne neoma a okọ na Adam de ayamhye ekofa aduro efre aduane ye den ana Asante de tie ne se asam ne de mekan no kwere di mekan se wo mpene ma Adam ne nware ge o ka ne sei kire mi mu me ko pepa me ma me ho akora ni ho kwa adwuma bet ne da no mu ye adwuma obi wura ho no aba eti sa lady no sa da no kura man kasa no hu me kura me be ye ngu a ka lady no me hu na me hu ene kura ga no me hu na me hu no de ya me ya no me hu na me hu no me sa ho ye me hia me hwe woni mu sa me hu no kura ene kura me hu na me hu no ena be fra me ba ne se me be fie na be fra me ba ne se kwabena me be wu fie ho no lady bi hwa wo dem ho wono nso was no lie kasa ni nyamu no na owo lady bi wo ho ni e wotafo otetafo no na wota aba ne ho na omu di huru no abema a wabro 30 years ko ayi 31 de me to be season say ma na ntwempra eti mi hu se enye sa ayi no frema no ena me yes sa no lie eti edi be na wotwe bi me sa ko ya me ko me ma me no na lady kro no a ena me sa friend was no lie ena me yes smart na me friend ma me bi wo mu fie ho na me won number na me say me bu so me be ya won kamo nukura nkyere me yo na girl no ne mprana na o say ayo wo hu ge wa pam firi mahu ena me say hey ena me friend wo me friend me ba no sa me kwale me nim girl ne na ma me friend me ba na bu say say we listen wo ho no say am fa phone man so le phone man na me say me wura mesro me ba no wo wie school die o ye adwuma de bai ni munye mian so obe wale enti mesro wote hen wo so wote se afedi ho baby wo firi hen wo so ye sefini so ye sefini enti ko ufie na se me ba no ye bisaro na se o ka so obe wale wa ye nim ye be wo busua ho ti me pa wo cho
kofi na na bro afe kura twem lady emfi me kan so me ba no nso mfi na me se kwabena ade a wo ye sa one ge da sore na wan sore a kwabena wo be chiri wo so wa se ma ye mere iti hweye nana asema me kai na abamu no senya me bɛyi na kɔfa no so no wɔhwere ne nkwa na yɛ gɛ no a kame de fa he kame de fa he ne fie wei na busua wei hwanba sahwi no enye kuro te sɛ ya ka sahwi te sɛ kumase ɛyɛ kakraka efiri sahwi baabi ani saa ekosi wɔ sɛ kwadwo kurom ɛhe no ofiri ka wanya asɛm nti saa na ɔka kyerɛ gɛ no afa me ho tan saa me kɔ me maame hɔ koraa no ɔte sɛ me ne maame ne kasa me yɛ maame ne ho adwuma me pepa maame ne hɔ no ɔte me voice ɛne ɛwɔ mpii koraa waka dem adana maame me maame wuye owuye na tamkɔ no mo se yɛntra sɛ mo mpaye man saa me bra yare ɔkɔ ayare hwe ɛna me ni me nua ya wɔ ha yi me na ba ha yi ono so ba atafo wa mabi bisi ho saa bisi me maame gate anu saa ne bo 2 no 1 2 kobo 3 no na mu say yes iwiase ena hotra mete maame no aboboa no se ya de mensa asum mano ayi se ya mu se bodam ni ba hye ne hunu ma bebere fi maame no efie ni se yi ba ne hunu ma kosoro ye ti maame be to me ha ene me ka gate ya so na be credo na tum na me nyina balande mu ha ana me mfa na me fa ha so no betwa me he na afi ato me ne adwenwen ti oba ya be dru se de bra yi gine hwe benim saa hwe benim se ya no adane ni bodani no dane ni no wo saa da no kura no wo sole e4 no wo lizi saa na wo hye dem ho wo hye bo ne dem ti wo sole ya wo ko mi hu onna me hu se ya nchi akura bo me onna me hu se ya eno ko eye me san ba so enti sese nsem mienu na wo yenim ha maami ya ankasa eni ni nua osese wa ye ni nua ne boni bia ye mfre ne mra o meka o de dwato abisi ye ni aye so ame apa de chew ne bani wu achi ne bayi nso enua baako ye maami ba ni nua be ma emma yesi ye fre o no nsu chie wa ase ni nua be ma ne fon afri ne ge ne ho na sebe mpana twen mu se nipa kura wu a ne fon even so waware wo mpo a enka wo ho ukunu fon enye wo dia eye na busua na beje wo ba woni ho kwan sa wo kura wo breki ukunu ewuo news e de kira wonten sa wo ne be mate na wo firi mu a okokọba busua mane na wo busa ho se die nti na okọba busua na mane no se nka wo na onete ebi a wo no okowuto so wa yarebo nanso abusua sa densa eba wo oba no wanam so ba besew se ukunawu eye die ntia enti be ma fon bra wa firim enka eyire mpo ho na nka mbe te se mpana enti boni ayi wo ye ene sen se ye ko treten ne se ontwen no obehu edie no obehu dia wono de nam ka se akwada no dia dro poison no what about let's assume without admitting say get na the poison boy ne nso what about let's assume without admitting yensusu emien ka se no na ye no kore se get no nso ena dia dro gu aduane ma boy ni di wi because oba ubetumi akoka se boy ni nyewuo de wawuo di aduane ne tram no na ne maame ne se o ma ne nware me no na me se sa me ne o ma me kono ena odi aduru afra aduane adi ewu bra odi aduru ne afra aduane sa na wo ha adenti na ahwe ne ma ne di ada na ge no maame sa asem wei munye police case mi enche sa alizi no
na makwa akosie furo no wo ka me nua mo pa divorce me nyai Adam na so de me ka e wutie ya okay me nyai eye na asemo ya make na obi free me free UK o sa na me pe ayi o mo free movie bi ahwe na me so me data me so ya no afresim mam faati mati asemo asi na me say e wo ho no asen ai da TikTok o say na me say de asi no Adam say onhwe me woni me tenkwanta ya pa inti wagya me ho wase mate say yesi wo na pause no say na wo so ade edi eno so sisa so tie fie no di tu kwan eno say wo tie ni pa cross hwe na wo sanya ege ya enka nam no ko hen yes all by enti marriage afia kosi Elizabeth oyese hwini ampa ti se kosi no se hwifoto mekai se hwi oso ama kosi Liberty FM no opposite nini apanyini woman no wari police ni bi chei no to anwamo ama kosi no no so ton toma enti kosi no se hwifoto enti yi oyese hwini ampa kwame jema won na hepa plus doctor abedui mama menne papa no eni enkomo a edikan kire se ene eye benada eduru benada seya yefa yapomoden eboyembo na wiye ye kan yade de ene namumfremam onipa dasani utie mie se woma wapomoden hu hia ukane di aka nyina abaye mfaso de mawo enti wa wutie mie the fear some 3 no eye hepa plus pavi plasmos Dr. Hepa plus akaba opanyina ho te say Nyankopon adom bibia eboko pa de Nyankopon ne ase yes enanso ye benada yes ene ye da foforo ewie ya san hia bio ebre na wiedu ewie doctor na meda ase na Hepa plus pavi plasmos no nyame adom adanse no so ba na eba na ho behia pa se sisi no obia benya ne Hepa plus pavi plasmos na one na busua so atumi aboa nipadua ma eniema eni se etena wedie nim no atumi afiri mu na wo ka ne se ya obeka se o na se me ho nya ehye metinya me ya menyare denti kra na se me koto Hepa plus pavi plasmos na sisi ye nuane na ye di no se ye gidi o se anyini o ha wo ho ye didi monten so kra de no de ye nka ena de ono so ka se o me de me ntodwane wa bonten so me ana me noa meduane wo fie no na nema ne bi wo ho a ye de hyenuane no untumi mpomfo ani hunu wakwa akonoa wo wa fie e de poison oni padua no na de awia ye ne se enkum ye preko enya se udi ya na se ekuraduro udi ya no wawu na ntesa eto ne boase na edio hawa eso aba oni padua ne so na de obetumi aye de aboa wo ne wabusuafo empo ene oman Ghana ne se ubenya dudu ebetumi aboa ni padua na amana yiyi efi ne niema ni se etenemu na dudu na ye kan no ene ye no Hepa plus pavi plasmos inti emani je pa say na doctor for nom necessary nom achechire for nom empo student nom mesre obatan a wotemi nka enu ne bo nya den 60 Ghana cedis obenya miensa ni nyina bi na 60 Ghana cedis na maye ne se anka wo wantumi kura no busumi ni nyina ode nom Hepa plus 1 Pavi 1 plasmos 1 me can say no miensa ni nyina na 60 cedis enti nka wa wo invest 60 Ghana cedis ama wo ni padua no se wo ye ni se ya wa ne boa wo na fi se ya re eto chel so a ede nima bebre na eba se obi wo hono ma o tie mi asabe oda diabetes aduro so obi da kuma ya re so obi da ulcer de so obi kura to ase na twetwe no obi da painkiller bi so because ni ti na edwa no obi mojaduro bi na ye de na to so if se biri bia no mojasem no o hawo ewo ho saafo ni nyina no sabe o da aduro so de nanso obetumi aboa wu ni padua no ma ni padua na kenyan ne ho kakra na Hepa plus pavi plasmos anka wano moduro wie no o de ma ho don hore wana wa bi na no mo Hepa plus pavi plasmos ya no pani anwumre na o de hwade good me number betumi afre doc menom ne sei me babi ebenom ne sei me nua bi kura nso ya rewe na etete no
Hepa Plus Pavi Plasmos ebeboa no ana. Me numbers ni 0542 0542 77 85 8572 0542 0542 77 85 72 and 059 13 67 898 059 13 67 898 say owa manonia 0542 807 907 0542 807 907 kai say enu ne ye Hepa Plus Pavi and a plasmos. Nana ne bonin sesan. Sure. And a sabio so ko baby na obi de ma obo bi e wosoro so Otec FM de omo say sister cities me some battle background center sa Mr. Oboa ko baby foforo. Enro no ye pese obi enya so mfa so. Sure. Na sa anke betumi a ode no mame. Fa ne sa o no ma Dr. Eben enya ne ho say tam. Nana etese yesusu ano se edru baby na oyese wo nkusku a wo ma metumi kura power kire wo say koma me eyemti na wo yenyini ye ne hu se nyeme ma me ana papa na ne ye koma no nana sa yenya ne kusku ne ma ye hu se Hepa Plus Pavi Plasmos no obi tie na ohun ne se me konom kura na Dr. Eben ne benya ne ho a nana ene se nipa no mpa bibia na dwuma ye na ho odin te se Hepa Plus Pavi Plasmos no onome no na efise se nipa no anya dudo bi saa woni widie mu na otena ho saa se o menyare me ho nye hye hwe nya me bibia ye oke a enche se nipa no yare enti atwema kwa homa kwa yenye because ye disikane ko health insurance ni akwa save life and enkwan so de ontumi fa bibia antoto enkwa ho na ne yenu ade no koso a na ekum yen enyema ye home nana nti enye wonwa se sabio ene ko bi momone ne kekokura no hwansna mpese bisi so dodo na dwen ko so hwansna na tu ne ho fo se okosi so yi edia ye no aho ye di insecticide spray so anka yenye enyi bai nana de minim no se mafen abe na chi no ne yeso se ye de pam mafen ankasa no duru pam wansna no asai se pam no ye duru kra san de ma ye kuku a ne ye di nso gumi na ye punum good yepunu mafia na day pa na free so beti ba ira homa man ne ye di insecticide spray etumi spray se yem pese hwans na ebesi momane so na momane nya ni nuade edio eninti ni be se no ontumi nya wo ho hwe de obetumi ene se boa wo ni padua we na entumi nyi ni emfrim enti na mani je se woni akane na omonye herbal oriented ene safo ni onom Hepa Plus Pavi ena Plasmos na ade a me sansre ne se wo a wai wadwen se wo me de me nom Hepa Plus Pavi Plasmos na me ko pe dudo bi eno so aho ade se Hepa Plus Pavi Plasmos ene you should be very sure say sabe emfensu so anso nkobrew evi se ene haban ne tie no kura no wa hunu ba bia bete na haban ne nya problem ba bia esi ne problem yakobo so eni na me to tosre se odie no ma me se de na ye ma me ne papa mu ka se kosuku ma me no Hepa Plus Pavi Plasmos ene me nsa da me nsa yem se odie men tododo bosumi ni nyina hunu bo ma ho 60 cedis se de obi adwuma etua ne ka no de tua wo ni padua ne ka 60 Ghana Hepa Plus 1 Pavi 1 Plasmos 1 ye woni nsuo ne topaye mebi wo fi ho ma wo mani free school ba omunya binom ba na wo sukum se de na aka no to bi mane no na ono nso nya apomden efisi enuane emframa sometimes kra yensuo ne kra nso enye du ba bia ya na ho asem so mesre Hepa Plus Pavi Plasmos yemfanye edudu na emboa ni pedua no me numbers no mesra wo famaye dia wonti ase no yes e opese uhunu no e no na frɛ na se obenom ne sei o yare ne beboa na wo de duru so ni ade me numbers is 0542 77 85 72 0542 77 85
8572 and 059 13 67 898 059 13 67 898 say owa manonia 0542 807 907 0542 807 907 I say enwone ye Helper Plus Pavi and plasmos kojibinom Monica sa doctor onuada sani kojibinom na wojibinom a ebeboa wada me bro atede yo de aka yo gidi anamotu na onim asem woden so ne say ode ofre ye wantumi amam facha me de mu ba bi eton no bia ebi wo kodna ko pebi na wonso genom na wo genom a ebeboa Apomode mapade eno ane Helper Plus mixture. Pavi Plasmox. Helper Plus mixture. Etutu malaria na sekura. Sweet darling, my beautiful baby. Helper Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba. Busumi pini menti ase me do. Tie Helper Plus mixture. Enya adwuma ebeye wo nipadua no mu no. Afie kura na ebeye wo nwanwa mo. Eduro ye ma general well being. Ebusua pomudin wo hia me yie. Esne bibia. Entimi manom pefia ha. She, oye, Helper Plus husband. Ye de wa Helper Plus husband. And ye won so we Helper Plus wife na abua no. Helper Plus mixer. Ma je dure di pa. Pavi Plasmox. And Helper Plus nyina. Apemfo abato mo manufo. Eni kwada wo ni fie bi ni kam. Our pharmacies na herbal shop. Etufo mfre 0542 778 572 and 0549 297-463. Helper Plus mixer. Mapobudra mapa. MDRG ejwede nkra so ya. Mira. Yes, my dear. Ena dear. Kade wom bia kire me. Oh, na edie be pa na me sie wo. Wo de bebe sie me da. Oh me. Adaminim. De me sie wo an say. Makoto Dawu 3 sister capsules. Ya manomo ama kane sisi ana mentimi nyina me na so no. Ese metimi ya tie nyina. Free na ukrai. Me ma Dawu 3 sister capsules. Empa me ho da ayem sisi mu adwuma na tumi se sabro so ma me. Na akwaso ya wonim. Se ema eni mema nyina timi no mpio. Na enye Dawud fo ya na ye Dawud ointment yi. Wo mo na ye se nansan ya na wo complain waposo usisi eni ade yi ebi na me de twitwi ya utisi ye yo so the Dawood ointment etwitwi na wo me 3 sister capsules ne ka ho dia oh na ye twi na memene we de twi na memene ai twi na memene what be bia so free say require mu enuom yenu enye na e wo pharmacies ene chemical shops do na mu hye no so say eduro yi nyema apemfo abatan a wo ma wo manufo ne obi a onya mfinhye dumienu bibia ni afre 0244886437 and 02016871717 FDA age adwadie nkratoyi yi atum owura bra da bia sanopo awio anwumro mehu wo mefia ha bia na ukura gallons gu kon hu bebu nsuo efika makama a wotimu yi enti wo pese wo kire me se wontu nsuo wom Yaw Asante mama ne emprensa sunie na metu die yi bi nanso ankwesiaga ba akokora de enkofo yi se akwesi buoso buoso na wonti Volta Drill Limited nkana Volta Drill ane medie yi ono mu ane tu yo emfiduduo nie minya wo haubia otubo ho no ankasa mekire bo ho drilling oye pump installation blowing pump servicing no haubia beba obo ho no obesiesie nso ama kama na se hoya abuom anwem afrom obetu ne ntentem free say o mfidi kama wo de adwuma wo kuma se ha wo main office na wa ahojoda aban ukosunyane tachiman ne doma eho nyina wo behu won ahojoda aban he bi koho sisie with your pogo penentem de je won number se ka ho 0244299520 and 0266432210 sawa kire mi Volta Drill Limited yi mi problem na solve
obi benya wo a na firi yade ena apomuden so yɛnsrɛ nkɔkwan energy protein dietary fiber iron vitamin B12 and C omega 3 folic acid molecule ena selenium ena wasum dia go future life smart food aduane mu me pochinyifo Thomas bi se o magye maduane bi nkosonhwe setimi sanyare wa bɛse wo ha ne akire esikyire yade mojabroso kokram ahotutuo ode epua be ma ne hunsu agene no ayɛ mmerɛ wɔ mpam de ne nase atata stroke ena de na pos ayɛ mmerɛ future life smart food bɛboa afei de ayɛ abusua nkyɛmfa multabella sogum wom enti regulate sugar level no san yɛ adwuma kwa nkasa enimu saa na diabetic theory no so boa woni a enya esikyire yade sickle cell typhoid asthma brantia ne maba a wo ekwa gym mompe high protein no binto oba bia opese ne yafunu ye flat no wo hia smart fiber any zero smart food a future life smart food di abane ya Bolivia enterprise na akofa nuani ye ba oman yi mu enkran woni Ghana Telecom University no ye opposite Kumase wo ben sofo line alignment ena tema wo benya biato Evergreen supermarket free 0246 010150 0242 878090 future life smart food about that ho ban Setting the trends that others can only follow. Otec 1029 FM, the pride of Ashanti. Okay, out of 4, Yadamase. Yakoya Yaba. Yane Dr. Ebenezer Ajumai. Open pe namne nsaso na Hepa Plus Pavi Plus Bosono Aba. Edna yene no ekobo enkomono. Na enawiyai ye kan akwanya no abama wa wutie ne se obema wonan aboto watini say ye kona ko drugstore pharmacy over the counter bi ebe wo mu herbal shop baby eton no bia na wo de kase ope Hepa Plus ope Pavi ena Plasmos se enwei miensa ni nyina no enantibom se wunya enue ni ensa nyina enantibom na ono nomo a nokre mese wo se ebeboawo awiei ninsuo wo ho ne topa ye enso ewo ho emu bia wo betumi bia no to na bobo ne nuo no eye pa ma minti number ni ma obio ni timu ama wo frɛ eye 0542 77 8572 and 059 13 67 898 owa manonia na wa frɛ 0542 807 907 frɛ number simu bia na woni Dr. Ebenezer Ajumai emon komo wati onuana de wonti asie bia na wie papa no obenya abotra ma wo na wachirichiri bu kama edi amawo na wiai traditional Dr. Dawood opanyini ene da Dawood eba hospital no onuadofo a wutie me yade ya no na nam so mo odwumtuni ni de bo onwom wo ka say yade ya o yade ya onipa yade ya o wiase mu yade na di wo wuo ba o wa ho yade ama onipa mama ene waye mobo na meka wonipa mama yade bo ne hwe ho ayare sabia hodo de wakobio wabre pa enya asem ketwa ni sika amanfo agibia di nanso besi ne yade ne da so ho minua sabre na wonte Dr. Dawood nka ho se wode yati so onipa mama yi ameka na asem yi dia mana motoe na bra Dawood ba hospital woni dokota panyini no ankasa emebompu ni mpu na papa no nya hwehwemu adom wa kyede nyankopon de akye no wa yaresam wo no wonfa bi nkan na nyu ahoto ejeso krapa wodi esi wo metro junction yesi wo metro junction ne so a na ntebra ne soro ho baabi a junction na yesi wo no ano na ntebra ne soro ye wo ho avenues avenue 1 avenue 2 avenue 3 avenue 4 and avenues ne so no wo moto na according to junctions enti wo traffic second third junction the fourth junction abrosan yesi okwa onsa benkum so Dawood ne signboard ewo wo ne ho urasa dan ni mu
na se yawo na wo pa oduma nkoma che papa na duro menu aba adekodi abeda ne si akwanti ma huntumi ngu no wo ngu no obema wato na so no afa ho afa aba bema ebia na friu ebia waye mrepa obi nso wo hwa ne bema no na awuo me pa chew Bradawuda ba hospital papa no bema waduru ama wasan agina wo na so wo de ya sikire yade bi ana mojabro so suro kunodua yade bi na etete wo ana hepatitis B na hawo enam yade wate bi a wako onko wo de ye ulcer ana prostate mo hawo Dawood Herbal Hospital ena me kamfo ma wo oba fabro du bia yewo na wabre eya ni akotwa oni yi yetwa wo no wote wonkwa na so bra papa no won fase kankan aduro ubenyu ahoto ne number eye 0244 886437 ena 020 168 1717 we are Voltage Real Limited insuo ni yotuo ye di insutuo de o de san ye ho abolo we fo nche na adi ko no kre na me ka kire wo ne no me ma abolo we fo metu nsuo mawo de edi kan wo no metu nso fo wo bu nsuo na na tia ye muma esi ho kakra bi che ya obohu se bokre eboba ko bi wo ho nso a wo sokre ntumi ntwi nsuo wo abolo we fo ni nimu adwuma woni a enimu nsupatrio eye Voltage Real Limited enkrofo yi nimu adwuma na de enti adabia me kanfo Voltage Real for dem awo ene se onom wa nimdifo a enimu nsuo ni tu baako mienu onom wa hyeda krem fidie firi amanone enti so onom ba wasa ase so a onom ntu anie ni nsuo onom tu ko asase na ya ase boka kraka na ebutu so no epai mu wurase ho etwe nsukro de mawo umpe we na apede Voltage Real fo ni madwuma ensu papa be flow ewo fie wukrom wadwumam ensu adwuma a wo pesa wo ye ana wo mpotemo a eye Voltage Real fo ene beboa wo enkwancha fo na betu enya abasa problem abam frɛ ye niam siesie mawo ye blowing ye pump insulation pump servicing bi apese ye nya ne be ye de amawo ena kai ya ye de tunsu akakraka mfidie no wo pe bi ato a wo de Brian Chain ana frɛ ye ye ne aye be kra papa no ne abɛhyehyɛ edi amawo ate ahojo da ban ne main office wo ukosunyan tachima ne do ma ye won krabata oba adwira oba sechuduma se oba santemampon ana woba mampon kufiase ana jamase a eho nyina nso ye won krabata ye number de here Jeffrey ye onua eye 0244 299 520 ena 0266 432 210 wenyanya sa number efrey Voltage for number oni enkasa na de onti ase de enkyire mu ma ene peske enkrofo ni waduru se wo ba peske ha ho wo issues a na wa yare sabia won de vitamins omo de minerals enfidie ka ho en won mo de sayade ana ye de treati mu enyu ahotode wo mpewe na apede peske wo ba Ghana manu a abasobɔ pa peske fo agege anya asem ketwa nkrofo ne bodwuma mesrew wo any cardiovascular disease bia no a oni peske fo nto kese hwan na ne de ye asikyire yade hwan na aye mrempem mesrew be ma se wa ye mra wo ho omobɔ mesi be ma de sebe se wuni sikampo na sebe we den a obatumi ye adwuma hwe free wo ma na nije ka kyerɛw bema o husane o na wabuza ho se wonsu ledi na on nete no ono nso ese ni husane na ye oba nso wo husane enti so no ne hu nsane no na okohia bema obetumi ama ne hu nsane na eno no oba ni tumi bie na no ka kyerɛ bema ne se wa ma me nso mehu se me ye oba wo ma wa ontumi ma ne hu nsane o ma nche bio wate enti bra peske omo ne beboa wo ebi ameka se wadie ya yete se nkruma kete wo mbebie mu ama wo enlargement wo ho media new enti na ameka ne se de kyerɛ wo no edu anadwo ebi a wontumi na wenya prostate mu hawi bi wo cholesterol yesi ye wo soro udompem ne waposo ehwew awo ho aye wo de ananam yade bi no akote wo de ne ye dwonso mu hawo dwonso twa no problem wabam ana wo ba wo de white sabe wo ne ba ma ahia na wo nso sabe enka boni no adwodwo ma hokra ma feelings tikọ oba sanka boni ne wo bra peske
no mu ntiti mfama wo se wanya skin cancer ana cancer disease skin disease bia no a bra ye nchen se be wo wodie to no bi ni ho obi hu a wo se wo ya nyashres meboa wo pese emu ye du na mu no wipe a peske fo beboa wo wa stretch marks age unipadua na boso ana wa ye kese bi abroso pese ye moa wo stroke ache wato ho ana wanya sen ho hawa chi se wo yade tete wo de o pe ba bi abenyu ahoto a bra peske wo kumase habantema obeji run about medila bechiri ho ube hu wo konkran ya la pass nyamecha junction onmo be Ghana water company no okota kwa Roman stores ne Zenith Bank ni die anhwe no ehwa na onmo obesunyan a only total filling station na ebe koko board no ene die anhwe oba se hwibabia ani a only se Human Rural Bank ene wo the same building okosa hwi oso ampomam omone Church of Pentecost ene die anhwe okota krade a naji Queen's Gate Queens of Peace omone Goyal filling station ene die anhwe ene tachiman osi ya di abamu aha abamu number 2 womo be police MTT the office nyan kwan so peske for number 053 012 2500 afi 0268 477 660 unya fresa homa we ya woni peske for be kasa momon komo wate na de kire wadwene bia peske for nso emwawo ewo sa kwan so ene matuka heba mixture ende matuka matuka heba mixture droni ye dro pa matuka heba mixture se dro we dodo na abore nsa na ne frɛ na antenes ye dro sa na dodo na afrɛ no ni deeper de matuka heba mixture onipadua a wodwen wonipadua na ho oden ene wapomoden ho awie me kanfo matuka heba mixture na me dia mawo se wo ye bema wo ye oba wo se wunya matuka heba mixture bi na se wo no no a no kre me se wo se ebeboa onipadua na ho oden ene onipadua na ho oden ye mra eno na yade bia bobo basa o nanso se nipadua no ahoden ni gina so a eden pa se yade bi bekoma hwe ho ene wo de ye de be ma wa ye mrempam oba wo nsabu onye ye kan watenka ateko obi wo hono mu asisi yade stroke de ha no obi nso ni ti edwado gaga te se de yade empom no obi anya ni ho hawo wonu mu ato aduane mpo wuntumi ntibi nie koto matuka heba mixture operation nyina ye to de bia na ase kura tumi tatai dwene ni padua na ho den ho matuka heba mixture oba misti heba dani heba kolina kapidank ehojina abenya bi enkran oba halus heba ebi wa ha na crisis the answer takura de bi wo Kingston asifusu ehonso ebi wo wunya matuka duru bia adofo no kre me so say ebeboa your number is 0243 42 0005 and 0554 36 3424 unya fresa homa we ya matuka fo ya beje so na ya no be kasa dia wonti ase no ya be chirichirim e dia mawo na wiei se uni obi nya asem ne nipa no oye din a sebe ono kura ne sese usuro no ye din fo ni akoma nye pa enti wahia obi na o se meye no won ka hwe a ebi ono a na empese obi fiu din fo se wo ka ne ho a wan hwe ye be funu go over you ayese uni obi anya asem ne nipa no ede abufuo ena ekọ Setting the trends that others can only follow. Otec 1029 FM, the pride of Ashanti. Setting the trends that others can only follow. Otec 1029 FM, the pride of Ashanti. Krobea.
Krobea nie. Krobea nie. Krobea. Krobea nie. Krobea nie. Krobea. Krobea nie. Ya say amanfo akabia. Matina. Oma futue usum say. Futue enye adwuma. Se ye be pese ye be frɛ wo yere a one ne wo hoi wa na wo baba no e wo fia ha wo bepɛ mpe le no an le odiadwe kushina no ne ontu tunan ontu mate se o so obetu ama wo atwo wate okay okay mate any edase eya say amanfo akabia matina oma futue usum say futue enye adwuma se ye be pese ye be frɛ wo yere a one ne wo hoi wa na wo baba no e wo fia ha wo bepɛ mpe le no an le odiadwe kushina no ne ontu tunan ontu mate se o so obetu ama wo atwo wate okay okay mate any edase eya say amanfo akabia matina oma futue usum say futue enye adwuma se ye be pese ye be frɛ wo yere a one ne wo hoi wa na wo baba no e wo fia ha wo bepɛ mpe le no an le odiadwe kushina no ne ontu tunan ontu mate se o so obetu ama wo atwo wate okay okay mate any edase eya say amanfo akabia matina oma futue usum say futue enye adwuma se ye be pese ye be frɛ wo yere a one ne wo hoi wa na wo baba no e wo fia ha wo bepɛ mpe le no an le odiadwe kushina no ne ontu tunan ontu mate se o so obetu ama wo atwo wate okay okay mate any edase enti wahu sɛ emema ba wo yere omo ba no ho ofa mpena a wahu bi ma hu 3 times physically 3 times asan wo ya wo kana no ya no mi donya me ne me salami ye ne me maami a wada fom utie nkanya abutre na menya na medwene nsam bebre ho nka me kuni ba ewei awo ne dem ho na me koye no ono be ma na da sore ene okwa koto gane abra be ma no nti ukoto be ene me koto be ma no nsuo ne bucket ne pankase edi asi ho no no ene odi ntoma sa fom ho dwaye ne dem ho dan no se dan ketua bi ene be ma na amenangi ne ho adwale ne ho wo dem ho pepa ne ho de bounce pan o sa tena mattress no so sire nku bibi na de me ko ho se nka me ko hwe nkora me ko duru nkora no abonte me ko duru yana na veranda no gate no o matum anloko ena me pia na me wura ho na me dem ho na me biese na be ma ne te ho no mo ene ne bounce pan naked nti wo ye dai ena me nya botre gina ho no na minti ase me nim de chese me hu de me ye me ho chese control me ho ankasa ena me bisa be ma no o start di tro se o no ofiri kropon ha o hu se be ma ne te ho ene ne bounce pan ne bibia naked o srenku ama tres no so ne ne ma nyina da ho ena nsuo no bucket ne pan ne nyina ne ono to na wa bie kata so sen kan so ne petina kan gusu no ne nyina da ho na me fan to ma se na me hwe na me sade to afide me so to ki se dem ho sum ka ho na me afide na me hwe dem ho na me hwe na be man da tam na be man so sore e kin ho na me bisa na question sa o be ka chem so ya bunni o firi nya o se o firi bonchi o firi bonchi na de o ba dem ha sisia no o se an o ba na o ya na danfo ene ono be adwuma ana ase oba be dwale na mse ho be dwale nti be dwale no abonten ho dwale ni ho ene dem han so dwale bia ni ha ene dem ha ene wo gina managi pan num eya say amanfo akabia matina oma futue usum say futue enye adwuma se ye be pese ye be frɛ wo yere a one ne wo hoi wa na wo baba no e wo fia ha wo bepɛ mpe le no an le odiadwe kushina no ne ontu tunan ontu mate se o so obetu ama wo atwo wate okay Asem Beba Dabi okay mate any edase okay adofo yadamase monfa ncha yen ye besre ehumam fit adwuma ne edie sɛdeɛ mo ne tua no nti monfa ncha yen ya san babio yadamase sɛ mo atwe yen
ɛyɛ 102.9 Otec FM ɛna wasungu so a ɛna wia yi wutie ɛna ɔsan so ɛhwɛ yɛn ɛja ka me akwa me mawo ensemisa akwanya ɛdeɛ na apɛ so obisa maami ana aba no you akra mame na se na yɛn kyɛti for motie nyinaa eno dana obane ka sɛ ya aduane ma no na ne girl no ɛwɔ hɔ bi bacha ya bɛn na o fie hɔ bi mo me ne kasa afo so no se me no aduane nti magye di se wo na aduane kura eja obefa kwa ese girl kura di bi wo ye aduane ne kɔma na wa se ni san di me bacha phone onim password da so the phone first on no using the no ni me brother password nti we ni buy na mambusa ne say only password ni free so and I say me brother asesa no because say onim ne password na mambusa say senka wo ye de ya ko besi sa password ti was the password but the password that no using for the knowledge ni na adeti amaji ba ko na mama yam no da so wona ho pacho asem ne ba sa no na ye nyina ya adwen wo me brother ne so nti ye nyina ye wie fi yam no phone ne kra enye se ye ko na mekae na mka chemo fa se onje phone ne mame a enka ya adwen fi phone ne so mami se sisi obi ka se wo enamo so na ge na ye sa de we ya obaje di so why there ya you question him enamo so ena ge na ko ka se wo na wo ma krana ko di poison ewu a na otu ne ba be ma ne fo no ko tie ya ka be ba se onu mom na ko tu ni ba na fuma o ge ne ko tie ntia bibi se asi abanya di eja ko ame de tie ni se akwara no me de ne ka me ma ho se afiati wi o ko ba bi etura me hwe no sure me hwe no kura na adam no o ko ba bi etura me hwe no se eyeminu benti wonko hwe ase no mfa piramere me nhwe no eti asam ne de se woni ni nya ne de mekan yo mekan obi se na gen ni obi awo e na wo de ne kwa ye referral man no se wo kura woni be ma fufo bi wo ho ne me ba ni oni ni nya na wo ba tan me ba no so wo kan asam no so me entete na mete na me bisa again no no se won wo e na me se akura eye kofi ene ne ntena metena ne so saa metena ne so na de ache na sa woda ho a me de wo fa hene won se ka ankofo me be isu na kofa lady isu a eja kwa me ka me fa hen fa na ka me fa me su be obey afia ne na kuma na konda me fa na ne bra ire na konda me nya sure me bisa afia na akasa so Debbie woni ne nya phone su akasa bia me kwa minim ne number nye se me brother issue yi bai na if your phone be the number my anka minim ne number na we su see ne so unsa ne nya encounter bia eye no kra wamba ade be chia me yesie me nua be ma me friend ote me ma me kasa no kate ko ye friend wan fa bi afi bu me nya betuma na sasa question ya ma me mere mu kakra time boy ni wuye no amete sa voice ayiri wo phone so na me brother bi so te one na one akwala ne te e wa abu akwa ho e na me frɛ me brother laji ne se on hwehwɛ again no no kan te ne se me se on kana no ntum na me mani abre on kana no ntum ma no me tete se o se me na yemisa me se akwala ni wo ne yemisa me na wanhwe ne se mani bere a ade a maye no no eti me dem se bra me bra ne ka kire no na adentia mu wo munya sa voice no se waka se poison akola ne die na mo anyina so ma positive anche no bra o se ye side no mo ye muslim me nko ana ase me ko presby no wo koya obompini o mesibu ahakwa me bo mu dwa me dwane adenti wo o maka se me nyai wo wewe ye se de wi wo di she na obi se wo susu se poison na wadi no what wo recording na be ma wo ho be ma ka da bia oba wuntumi hwe ma me nkyerɛ wade bi ye nuanom sremfo enembre kura na nneoma asesa ama bibia ye bibi ena nkramum
makokoko enkramufo ebase ye ya obi awu a ye fa dwene a wo ye be ma na ya akwara aketwa akora obetena bi ema mo betena akire ba akora de me kan say here is the case obi accuse say misusu say poison na omadi o eya wo ba and the first nyame first am wo nyame po na bo di ma me wa fofio ofra wo say mama ya aduane mame na wa nye akora na meje aduane no nti wa meje no na we yesa ko si na me ma wo ho enti se mimi pushi na be ma ka kire me se minya ya mi na ko yembo wa na ya oba onye oba ono adopte no fa no se de ba who mamai mpanyimfo wo ho ayaka who mamai akra obusiafo why you okay how dem I okay me da say okay fa o questions asa na say mokodu ho na ge na be fa na no feed am ho no mo se chi ho hu say ba na bi bia ye intact efie na ewura ho me dem enwura dem ho pa so ye nya kwan anse chi ho no ba ade a me wo fa mo bisa ye ni Ghana card ni driving license ena ni ATM card yehu danyoma no ba ATM card ni pena yehu ena de wana eho sia ye me brother oyobi a okra ne nyoma yi nti no akra ho preku ti o se ma me ka si ekoyi na tare dada de ayem prapra ho preku ma ediku hu we ti yehu bibia ba ATM card na yehu o na mko hu marriage you know ena se lady ni befa bibia me nka se bia wafa se bia obefa bibia wadi kan fa dada sikovie ko no na di kan pake nyoma eyi bibia freedom ti se ye wura honom na ye da ahaban ne peni ku hu ni ko yi ne ntare ye nyi bibi fufure mfi obi enti se o susu se ATM card na ira bia na afra lady ni nyoma na metumi aka ne sa ba bia nso ani ni ho akwa me dase okay se mawura unua ba ya sebu unuanom mpanyimfo wo ho one rakia isakade do ede na anuanom mpanyimfo no akafa saa nuoma wo ya ekoso omu obia na obi di watem to that extent mane ya wo ya sane ya wo kasa free wo ya wo mu efiri wo mu adan na post station wo ho adan na ahimfie wo ho na ni nyina mu bia wuntu saa na mo no tena ho abi enko bia o adenti sesei enfa police station fan ko tafo wo de ne ko police station me say papa no befre papa da ye ninu no wo befre oye de papa bay wo say wo dadanfo ye commander unua ne se nadanfo ye commander anti wo kwa wo so de ko police station kura ye kwa ase nkomodi de na ada ne story me kai say bibia say ya na ye ko Morodwom police station ho na maame ba police ni ba ko kan sem bi cheme ma me de yaw fo ko no na me ka chen say en kan sem sa watie wo wudi watie nkwade na wuntie wo wudi se wutie me de eti ho no na sa a police fo no so sofo bi wo na wo ye police ni na o ka say yenko oni enyina ye ku ifie ho na me se opanyi me yemfa ka ma se da bi oni ye fa fom ko yi enti wo ko ye o ko hwehwe ifie ho nyina na obu anefo sa ade na wo ye wo nyan na wo ya kwala efiri ho no na sa ade na o pese wo ye no ujai yemfa na menko wo se ni kunu ye tafuni me de ne kwa case bese police station de na masai masasem enti wo sesei fate de hia pa se yenya mawo e wo raki aho ye de kan tie adabe nana Krobea yes mon frère no na me fa me bayi nyina me ne me bayi nyina enya no na on hwehwe na komemu samaye ne bone a me gina wo ha me di dwato bese wo so mon pa ne chew ma me senya saa so de a atanie na wodi me no mu beja me ama masama no eni duabo no osori a na wo dome me no mu beja me ama masama no because of my bere okay the osia brefo Asem Beba Dabi yagupo nhirabo enka tete no
na yɛse emuja emu edu sene nsuo ba sisi ya kwa mo se dia dia afra mo dia pure water afra ya de pure water afra enti moja emu nye dubio sabe enka maame ba papa ba empo ejama ana enama kura yeka na nkente se maame ko papa ko sase mu ye ko so nya awura die no ode aba ha wo kayo ba mo de maamo ncheke mo amonu ano mo ntem wa wo fi awutie chake sameka se nkane ne asi moja mu adura yo enkane bra na Fatima no sano ninua baba ekwa akurase kofa no hunu se eye ninua ba oba bebo ano enei moma ye musa enkwada de susa ho edone wo ho but se onyini no so your batan na wa anye fast wan hweye etan be chance e free bra nkwada no enyini no ebi aba yanim ha ya no eye ema kura mienu o omo nso ye ma mienu te se Fatima ne Rakie ya de ema mienu ene ese sabre na na apia ba bia ye frɛ ho na na apia ewo yesuro hayi estate suro hayi eho ene omo nana ene omo maame ene yeso omo be somo sompa muntie sa asem we yo yese sompa nso marketuapa enti na na apia efrɛ ni omo nana ni omo maame no se maame ne kura som ono nana no enti ene yete sa de a omo metunsa ewa asase so no nhyira asase so mfaba won na nkwada yi wofa se dabi bibi se de maame ni niska ni nua ba ni nso niska bi nkotua na kina bi aba ba ya busuade me woyere wo ma muntie o ene yese nana ne nana baako aba ya no onu date obi onu woska kakra ene onu di sika ni bi bae di odi na chi enso di sika ni bi aba ya di akwa kotua ensatuo no ene nana na wu maame na wu aba ya na wono no odate sa sika ni no wa fa akire sa asase no waton something billion ade ya ono ne ma edi tukwan yakwa aburuchire na wama onu ni nia ba no wo mu ye ema mienu no wo ma ni nia ba no 100 million on fanko haidan billion so 10,000 o ma ni nia ba no 100 million mase ya 10,000 mase ha on fanko nko haidan so fanko ede enka nuanu mo ye senke maka pa na we die ono ani nia ba o sa asem we mo de sheda dabe ni obedi ho nkomo no ho Asem Beba yanim ewo afidie so ye nyina ebedi ho nkomo aran edu ho a adofo yansu ebehu na na bi abeduru menene nkasamie na mema eja kwa me ense bibi ento Rakia asum emfama me na bi wo ho te say akra eye enne na bi wonso abeduru na waduru a wonso de abai echen enuro bebre kire se ye kan enam yade de wa hyede sua ho ade na wa ye hwehwemu aye sa duro we media ye ya me da ya wo kan na mani age ne se hwehwemu Otec professor ba ku bie na no ka kire wo se waduro no wudi pia bonten no yade ahodo a wa nya botaye nti a wodi ye aduro no enam aduro na ho de nti eno na abete ampani ampa aduro ni pie ye eyi sa nkonya no yankopon ye hyirawo enena na bi go heba mixture ene ne topa ye no ka ho nsem kire ye nana yo adofo ne atiefo me chia mkwa asonkoso na bi no e obo ade lubna ya wode acheme ya me de aye aduro efe na bi go heba mixture de se de okro na Krobea ka no aduro no yade esa no wudi woni tu se endam yade nko a dabi ebuo ni padua nkasa yade bu ho a obi bodi kire me se wanuma man ho atona na se kwa na mi ankasa me ho aduro no eyesa ya mi ankasa me ho nwanwa tie na de bidi koto so an sans asema ya professors ne kan ye no no kwasem o se aduro no ma me mfa me amenya adwen se nemu yade nko na esa na mete yade ahodo bebre do no ahode ne wo soro enti nam so kra masa department wo kra madam ba ko agb se ne ba
school wase wakonya white wa treat ya enko me man do 2 bottles madam no se wono wanom afani mienu nyina ma akwala no e na ono so fa baako e na o ma akwala no baako na de wo say the problem bi a aduro 1 bottle na ya ma no sister no onsimi from na ni je o se aduro ni aduro enti ya ma me gidi say the professors ne kai no e no department men sa me ko je results no obi aka ho asem powerful aduro ni ye ahode no wo soro powerful enti me nkonkom anim enti se nam yade bi hawa enam yade bi haw se be ma ezuo epie firi wo bemam ensasa agugugu ho wotimi dwi ho saa be ma dwonso a obechima oba wa himfie pampan bone ya betena ho jesa wa no madrowe jesa wa no madrowe etimi sraw enam yade yarefo enam yade gudi pa ni mase oba fe be ma ediske be fawo eso kone se pampan wo ho a be ma no edo wo de do no eso bete enti mesraw tie me de konum aduro ni bi aduro ni na bi go heba make sure na capsules aduro wo mienu uti ano atopa ye hyem na di nsuo no nom topa ye ni mienu anopa mienu nyumre oba wo menses entumi ma wo pa wo oba wo menses entumi ma obesi de botime nyensen obi menses so baba ko a edia be di be 2 weeks na ese di so boso me ba ko aden yade na house a entitie me na no maduro ni bi be ma infection ma hunsuo asai infection ti hunsuo utimi na oba hia kra entimi nyinsen oba obo so ode ne ho kan oba na yo na ne ho esane no enkukodie atete semwe ene de have gara for my way just woni nyiwa wadiem ti no maduro ni bi obo so infection ma ni sisi ni kotodwo na chika se ye ne ya onu ba ko bienu no wasore nipa be kase ndutonfo kasa da bia na meka obi frame o se na bi bebe mam bi so amu ye me ya enti ususu se duro me no obebo ame na papa na wana to banche o kase de banche nye papa ni jina o sa wa se ase wi aka e kra ma hu se wo ye no kwafo na so bi no to banche o kase de banche nye enti kona koto na no mhwe no no anu maduro no o frame o se meka no kre wo hu se meka no kre na so be na me konam so aso de fato nchen no kre wo timu a na timu na nya asore sure yeah enti misraw obi bia da ndam yade ha wo no ma me fa namba no man good na de frame me sorry fidie so frame anajo kra frame ye ni nkomo ba bia wo no ma ntini ama obro no so kra no nchese bi ni ho frame na da bi mi wo ha menya bi wo me checherew na kwa kono maduro ni bi na dance ankrofo di fa ho no osusu watimi yaka bi timi namba na me de to dwan fa namba ni 0549 99 92 53 0549 99 92 53 enum yade wo de wo akola na akola no enya bia akola no no ha no akola no benyini no na emwo na didi ni mu that the problem mama akola no last sister bi de ba ebreme o se koko me hwe no na me ma no koko aduro me hwe akola na niti se ani kokko mreka bonam ta amame obai enye koko na ha na o eye enum yade infection na ha akola no me kai wodi wose asema aka no eye no kore na me nyama akola we masepa se de white zi ha me no was what the hospital wo koko tin asesa ko say o wa akola we aduro na ntimi abo no hospital den so say so anu na asaba ya na asaba enti na mka chense yade no na ade ama akola no enti hwehwe aduro ni bi na ma akola ni bi na hwa ade ene wase akola no chese wase na ma ontimi didi na bia akola no ase mewu china ni bi wase na akola no ho aye fefe na ni so aye fite kama wow amsimame ene wo so wote ho ye dai yade no umu nete enti wo so no bi na ma akuru bi no yeah ene o mu da ye o maduane ni o mu nsu o mo no sure odi adanse e kire amansan sa madam no good wase woduro we mebo hu dawuro ne meton na minim die mahu good edi misraw aduro na ye bodin no onum bia na abehu papa yeyo papa yeyo no onum bia na abehu entitie me ne ko hwena na bi go heba meksha oba wuntimi nyinsen onu kunu sembutum husi wo bosumi mienu se mo maduro na
bema no hu so nya ebeyi ba no so sensu boni gina wase ntimi ma akwara ntimi ntoye funuma ni nyina beyi ebema wo befa ba obenyi nsen ti aduro no e ma wo ankasa nipa anoma wo ye bebre good kraboni ba akwa so ofre mi fra entonso aboa so so wa ya maria sai fro 15 years ono akwala nsu ni da mu da to tie radio so tie ya no what bibi pem na say aduro be die kotobi ti say ofa me number no frame me no so obenye bi na me kire no aboa so simple pharmacy okay tabs ko so open na bi be se wa anuma duro no wo se wona na yere wo so no tre se no ba so no tre ho ba no man se ma bi wa fafru wow do frame no wo bompa ye wo alabe kekase mu mamia anam se papa empa ya ba ma wedi me se tre kura bom ya mimu wo bompa ye wala wo sinya ko potumi ensema obi wo sa kyerem wow wo asante ma me tempa ye na se wow azimi dase ami enti wo tie mi a enkase aduro we die ne bo nye den na aduro we die ebi nim se aduro ane bo den obu ha wo se guy be fe na Marcus wo se ya de no wo me de duro from America nyina abre no na nze he America wonu maduro no wo se ye wade e wo ma we wo se duro pa wo se ni ma mo wa America wo de duro free ho nyina abre no still etim wonu maduro we enne wade no ho wow na infection ha no etimi srew na na bi mi number no fa na me de ba bi aye bi wo no e betutu dwa okay wo de wo fa number no na me so do fa video so na afrem a enkobo bi e wa chi ne be twetwen sure my number is 0549 99 92 53 0549 99 92 53 the biana me come say o betra video so anopa no nsia e kopma nyumno no nsia na se waduro nya enye miti milionu mi ansa me de ka se wo fa number no na akoto aduro na eno na emfaso sure kasa tenten toponko sure ti wo kuma se ase wo ko PF ho a PF pharmacy ubenya bi ho no matu wo ko tafo top amazing wo tafo materials asonda no ho wo bamrom apidan keba ebi ho nom Misty heba ebi ho Dani heba ebi ho Korena heba ebi ho Fred Mens heba ebi ho Happy pharmacy owo asafo ebi ho nom Coastal pharmacy ewo pampaso oso ebi ho nom Adum Promise heba ebi ho Tinatet heba ewo Sofolai Abrepo Junction Ams heba Tech Junction KK pharmacy ena Amman K pharmacy ya wa sokore mampom Abu 31st market wa Ramatu onso ho ko ho ubenye bi ho abu na batu Tofik Masalachi ni nche ho Robert Esutobi tepa oko adunwura ho ubenye bi tepa Mr Michael Obenmekom no ho so bi ho gosu ja heba ebi ho gosu Jomat pharmacy ebi ho emem Rita heba ebi ho kunsu Mr Amwa the drugstore ho ebi ho bekwai fojo heba ubenye bi obuase Smart heba bogosu Unique heba Anwuraga Junction ajamwa ko heba wani anafo no aso no eye opposite ena jenefo no so ozinzim heba okохwa obenya bi Otec FM ha yeti kasai oba from the say ebi o ha aso obenya bi ato anom ni wadu bi ase Mr Oben ene anti ama omu nyinada obenya bi ato honom baabi ani afa heba odi Jehovah Witness for no junction ho a Jehovah Witness junction ho ene won so wonom macro junction Mami adusa ho Goy filling station ho e so microphone mo nko ho e so bi ho baby bebre the bread nti yedimi kekante na ye de number 2 dwa no ntimi sira wo fa number na no wa frame number chiro baby foforo ya to aso no nya aduro ni bi ato na na Krobea da wase Yankopon Israel ane ensempa awiai ode aba abesom ye arofo na na bi ene na wie ya tene nka no de akai wanamo ya obetuo ba bi oton aduro bia na wakwa akupebi sebeya ebedi wakagene mu ene wie Awurade fie Herbal Center Dr. Mankwa enso ene dano na wobakon no mbosie Red Park a eho na papa no udini dwuma ene ye kan se wo yo bi a yade bi abetia ka oso a wo ye ho hwea enye ya mesrewu Bewura Awurade fie Herbal Center ha
na wone doctor amankwa me bumpu nimpu ose ba bi atokro dawo nipadua no bia na ye de aduro bewura yi mu adwuma enti bra krono busi Red Park na papa no omoawo the number is 0241093915 and 0549206633 and now we mia me de share baako askomampon na owura wotie na udi de Bobby ote askomampon wa wo maame oba panyin lu sise wa du sei dodo na anim se fe na mase wa odafom Bobby woni wani anom ni wabusua nyina munkusa wate me mamo yakọ nyankopon ya adom a ya wade bi animu na mubedi na wotweda wa askomampon nyankopon ya adom a Bobby ba beta wachi ama ayefe na grow fine herbal tonic ne nso eyaduro onipa da sani awutie mie se wunyanya se aduro bi na se wono no mo anokre me se wanumu ato a untumi nidie onsane onan ye otititi du anadwo a untumi nna woye adwumaden se gya ho se wiaso adwuma a woye na eden pa mesrew ma se aduro we na ne waduro ye friend grow fine herbal tonic oyo baawu oye bema wu waduro nie eboawo aduro we natural cocoa ne de aye enti se wonnom empo wo se wonyade a ebo nipadua ne ho ban se wo yo ba na se wo menstrual issue menses issue bia wo bia minyi twini adoa pe grow fine herbal tonic nanonom obebeboawo ena se oba bi nso ye wo ya ye wo grow fine ointment fatwitwi ba bi ye wo ya no sa ya wo nyina beko ama hoto aba onipadua mu ba bi eto nu bia nso kwa abenya bi digital herbal for ade adu ya ba wo number ye 0244 596532 0244 59 65 32 eno nyame wo ba for basenu pana wo no de aba no nua se wunya nya basenu e bia wo ya ye ho mana moto na wura ba bia to ne aduro bia ye wo basa herbal capsules se aduro we na wo ye obi a infections hawa waduro nie wa wo yefunu yade ya kan ho fie je adum beto basa herbal capsules no bi be ma wudu sini animu a wuntumi mmadwuma mmoro 1 minute 2 minutes now when san we nyade pa manompe pe basa herbal capsules no bi na be me enyina what ya say yeso cholesterol wosoro ana koko haw memmene basa to pa ye bi ne bedu akagina mu ene wo basa herbal ointment eno de so yo batan na wunyanya bi amana ma to wo ye ho ko bebi fasra kwada no eduro wei eboa nkwada obi ntumi mfa ni bone hwa kwada no kire se asabra ne asra mo bi ntumi mfa nya oba entosi ni mpofiri mu ahohye pampers rashes ne sansa no ebi nya oba basa ointment eyepa wo panyini kaka gese won sa no na moyere honam kankan osayi atiagu ni padua no nyina beko basa herbal ointment ya to no yusubum ebebo ababi eto no bi akọ abenya bi frey wo 0244 26 7725 ni enkasa ene obatampa awodadie mu nchia enkomawo udide mama afia doma owo Living Spring Baptist Church mu watasoma so owadoma ene wanya afeko ede aka wa womfie ho nene mama C mama Olivia Uncle Pa Kezia eni abusuya ni nyina se na yiwa wodai afia osire nyankopon na ho bambo ne nkwa husan ne nyinkyire ene ne yokoduro honhom no se nkoso anto so enya okese na emoawo entutu anamo nsiye ne numa ni boni bia ewo ho happy birthday to you obafia doma papa bi God bless you. And now we are Bolivia Enterprise for future life nuane aworo de aba no se wunya bi ni ya wo ya ha ho se aduani na vitamins ni minerals aduonum yensa ne wom amino acids edunkru ne wom omega 3 inulin selenium energy protein fiber aye aduani mu matontwom ye kan yade be ne dawo so yade be ne hawo bra
ya Bolivia Enterprise ye wokumasi ha sofo line alignment ye ne multi home media nimhwe na wo ba ha na abekere wo yade mu a ye bema waduane adura mu adi na wanyu ahoto yade ne bekwa mo ade ho ye number ye 0246 01 0150 and 0242 87 8090 eja kwa me unimade abusua asembe mu a ye mfe jantu ye jojo ehunu wei hawo ema asumdue ba ababa Rakia Isaka ene ye benada fatu nanim wa afidie so to nsa frɛ ne mame sa asem we ye abusua asem ensese bia medwene no ekoduru enti yawada mene mabedwafo yehia no se wo mra na onini nwian adekodie pa enti abedane border so je hye ho ne ka ne ho a na asumdue ne fie ho no won kam yentie bi 30 seconds akora me dase oba para ka me nua ba me nim se otie na tafofo nso mu tie pa onu akora odina fidie no a otie de danti se de otia me anim wota aka no we de wosoma na Krobea ne na bedwafo se eda ya wada anapa no kunu pepepepepepe ehiawo unu nua panyini wo teka na ba bia se de asem no tuma asomdwe ba no ye fanto so obi su tie a on kan kire Rakia se ya wada na Krobea se ohia no wo teka FM a anapa no kunu pepepe akora me dase mens medase ababa ya ho abotre na Nyankopon ya adomo a yatuma sim ya hye ya wada ya nua Rakia nhia na de ye wona koma so no o meka nkyere ye abaya wonsu nya ho abotre na ye mfrechewa ensomra na de ntia wakoka mo anya adanse fom ye no se twen na obehunu no o mekere ya ase na ye nwate ya wada ye behia arafo ni ade hye asem nu nyina anie na wi asasu heba center for nso Nyankopon enhyira mo asasufuo ena akofa kubi eba powder no ede aba ede wi awutie mi se wunya kubi heba powder de bi na se ononom a ebeboa wo de enti ameka so ononom ne se ubenya okube nsuo ana nsuo de bi na de ode fra ye kama pa ubeka num na wanom kubi heba powder ne ye kama pa na wo ye bema na sebe uduru sini animu a wa ye mra eduru ebetumi aboa wa mo aye nam na wa ye den eye kubi heba powder no obema na efon aye ketekete eni da so nim pe kubi heba powder ne bi na mo wa bra Otec fia ana ba bi eto no bi akọ obenya bi ye number ye 0244 166 602 afi von that beauty shop oye saloon owner ana oye baba oye hairdresser na wo pe makade mu products a mu use se wo pe bi atu aton ana wo nso tuton wo pe bi atu aton wo pe ne nkronko na wato Bravondak beauty shop ubenya hair dryers wall any standing ubenya saloon trollers ubenya sinks relaxers bites mega growth shabata any olive oil plus nail accessories UV lamps acrylic ponders any liquids nyano ebi wa ha ye wokeyetia ye be police station no store number G1595 braha na beje nipa wate ye telephone number nso ye 059 892 6246 and 0247 133 203 o first adamba we ya beje so arofo mesre na me de muasi ha na masore so ama Dr. Cash ni na pamfo abetna si de dwabrim enso aba na mate se chema wuntumi enso de chewpa ama Ghana mampanyini ne yere se we dia wosra se ne emfia duonu no mampanyini hu ne mobo na well Cash betna se setesei emu nkyiremu no ta mutwuku no wonfamra makra udase Nyankopon hyira ye nyina